Road West, adjacent STC Yard in Accra Digital Center. For more information, visit our website www.statehousing.gov.ga or call 0302-221-422 or 0552-725-656 or 0503-083-393. Remember, this offer ends December 31st, 2025. Don't wait. Pay less today. Ofa, na say how do you do sonko. Who's wrong? You say offer. Wa ka koso. Ni nyina eye e Papsco e ba capsules. E be bidro ni aye ne to paye. Onu no pa mienu, enwum mienu. Ne dwuma dia ne se eboa brebo no. E ma brebo no ye dwuma yi. Enuane ye di. Nsu aye nom ni nyina no. E ko ye mo brebo no ne di hu dwuma yi. De papa no na nipadua na fa. De nye papa no so no. Na ne so abesere ko. E ma nipadua enya hoden. Adifu bi e ko nipadua mbia no. Eboa ayifu nipadua no mu e ma besere ko bonchen. E no bo friend detoxification committee Detoxification. Because I'm say casco eba center na ko fasa aduro di aba. Ofa, wait a minute. Mamba ko pe na no nya ho de bi. Unia o ko drosto bia o so pe e Papsco eba cap. Obenya bi. Enti wani de nya de be so nti ko na ko pe bi to. E Pasco. Hey! E Papsco eba caps me akobe kuma jimwadi. Yes! Enkoda a omu enya enfie edumi mu entumi ennum bi. Apefo anyone a wa mamofan no for enso entumi ennum bi. FDA agi edwadie yi enkrato yi ato. Hanye ko abusapani abekasa. Titru ni ema no. Emema mo so mo ka ho. Eye abusapani kasa. Yo abusua chia me bedase. Yendi hie ya yie. Se de be hie nyan munyam nti. Ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa. God's Way Funeral Home nso de. Wo ye ho sua ho pa. Ane, woton oman mu nya brochire efundaka. Edida efuru se de omanfo enyim di panabra na wote ase pepepe. Ambulance, ene ka papa, wodi fefunu. Paul bearers, emrantia wo su efuru de maachie. Enhwen asiedie, efuru ntade. Local ne foreign nyina. Picture roller boards. Video coverage. Maybe kajade. God's Way Funeral Home. Was sound system. Kete adwa live band. Wo catering services. Enwuani wo yiase. E wo asofo a wo ye hufusom. Wo MCs for occasion be event bia. God's Way Funeral Home there. Because everything under one roof. Abusapani, where the entwaso biu. God's Way Funeral Home noa. I need the right company no. Na ye be hu owen. O kumasa safuleba. Kanyi koko board dano enhwe nimu hwa. Muduru a mumusa ankrato. Ana momfre 0322 006 221 ana 0243 73 74 57 ana 0266 1946 78. Hello, Ghana for bills are coming home mo. Bills set 2025 video. And you da so homo bia what you kwa. Only ejumaye. Ain't if when it bills. Na beji loan na ubetimi dia ye wow ejuma. We ye loan don't come me. Wun yashio. Ye wun hiane wu Ghana card. Ewa na wun saka usika. Na se we obi a we ye wow ejuma upese wutremu. Ana se we ejume nia. Uji busumi aketria. And your bills se bray. Na beji lona. Wun fe bibie siawa. Collateral. Anase deposit. Wun yemu bia. Ain't ya fidye. Bills se obi a wun ejume bia ye. Ubetumi abeji loan don't come nubi. Na se wutnefie na we nye sika nubi dia. Wow! Ain't it for bills to say Sia? It was 0596 920 833 and now 0302 200 390. Now what to me your bills? Name HSA Kakraw. Bank of Ghana and Sasha Bills Microcredit in Shayase. Bills, financing your needs. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma dance your night to me dancing all day. Akoma dance your night to me dancing all day.
Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Echo baby cosy, or humble baby cosy, Ayaka baby cosy, or humble baby cosy. This Akoma dance your night yet to me Jatsana all day. This Akoma dance your night yet to me Jatsana all day. Akoma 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 never made it to Akoma Akoma never made it to Come on, Kabi and Kosivi, come on, Kabi and Kosivi, Asem TV and Kosivi, a new briefy and Kosivi. Isakuma, dance your night yet to me, Yatsana all day. Isakuma, dance your night yet to me, Yatsana all day. Akuma, Okay, yeah, Mamunina Kwaba at the back of 87.9 FM. Akuma Edjuana, you bet to me a day. Atsana, Enuti Sabreka, Yahonia Fakuma Edjuo, NTA Jumedia Compensate, Nomi and Sa Ebeboya, Yabema Yemuso, Haya 87.9 FM, Nafe, Osai Chrome TV, Edemu Live, Midi at the Marcos, Free FM, 97.5, Ewa Tachiman, one Afan Live, at Dem Sabreya, make us say YouTube. And I say Facebook, Joe, and then Nana Yawaha, one at the year called Beluchin, so Eka home. Now, Facebook, Yakuma 87.9 FM, follow ya like it, comment it, now wash at the Amaye. Who follow ya near, now like it page, you know, now where your comments, no one wash at the Amaye YouTube, Yakuma 879, subscribe it. Now, a notification bell, no so breast one. When your notification, no, now also Wabomodia Saubeshe at the Amaya Nikki Pizza Fan Club, GHN UK, one more boy Chidom, Ezra Fan Club, Ewa Hamburg, Germany, Mrs. Boadu Presido, Womunina Kamwa Woboy Chidom, na Candia Force and Accessories, and so Ewa Edum, Triforce Enterprise, Ewa Dum, and until baby I will be an also Bomodia said, Nay, Obeka Yahona was share at the Amaya, Nanekia Cocoa. Pastor Julius Naba, Evangelist Samuel Mensa, and Nanaya and Obaya, and Ishmael Hayward, boy Chidom, and the Adon, the producer, and Yami just saw and Marcos, Enra, Yane, Yenia Bema be Eddie Como, and with Fidiamo, a Yababa, na Ekase, Yabefre, Yeniaba Jamila, and then Yabefredo, Bemena, Mamma Wakwaba. Mammy. Na pomu to say yeah then I may ask we didn't be Bacha friend Smiler Baba okay Edra what the asem ebeda but what the other bonne toffer as some now what they buy and bonne toffer am I na your friend Jamila Sisia Bacha me dasi I'm sure what you for singing as I just Bacha Enra the ba ha nyina ne se me sre mo se me de beto monim se mba me mmoa na mitmaye me mamienu die ni na mahunu se nkula na omo ye medie anaso omo nya medie because of oba ne kasa bia wakeka akire minti odaroma nti na nra me ba ha nti mama ne nyina no enti no obema yehunu die oba no eka ye nam so ama wo be ye die ni because motina mfie saying it's now almost 12 years. Almost 12 years. One can say, "Whoop, dear Nebia." And a dear some and a obane kaya say, opesa we yet DNA no. Kai me or frame me, and I see you know, no back on the Akurana coma, Nina Name de Akulano Tono. Akulano Koy or Fakulano and can't me. Me cocaine or catch him some in Shemihon. Namin Shakulano, me meet me was Akulano. In fact, I have a pa Marcus. And only to an amount of coto, this will him, but this one kind. A cotoima can be jabby be an idea, aka. But as I catch them say, Sakulan de Onyame ba. And the no recording of her, Mijisa Mediama in your Bema.
ebia emre wo mo betimi abo enti empredodo sai e no ba Jamila aka che wo say enkura no nya wo ba me ba 2 times okay mpremienu die di nkan no na wo hefa me ba sa atam ne yete breman kasa si mi ne mienu sa aware mu kasa si mi ne mienu ntem ena ma ne ka sa asem no sa aware mu kasa no na efa akwara ne ho ana dabi ne mfa nkola ne nyina ho ne fa me ne mienu ase asem bi a ye ka ye mienu ye nte ho ase ha enti na se emfa enkoda ne ho na eya asem a awade sam wo mu mienu mu ntem o mo ka de a eni ne besi mu san sa akwada ne nya wo de a maame eno na kire ma adwena nti amama ba ha no okay enti woni ne Jamila wo masan ba cho mienu bacha e ma mienu ana oba ba ko be ma ba ko enti emu de he no se enye wo ba no ba cho oba no ono so ne pani ai okay enti no ye bo modi asa ye be fra Jamila ba sesei no waware foforo bacha oso aware foforo bacha mi nyan ware but erade adoma nche okay oye no ho ade bacha mi ye no ho ade mo ye nkramofo ana bacha sa atama ye mi ye no ho ade ne ye won nkramom ba kire ndi mi bijaye nkramo mo ntam tete na wo beja ye anasa mo te no na beja ye no ye ware ye no be enye wan yi akura na ma mi bijaye nkramo but ye ware ndi ye ware ne nkramom oh okay ono ya asantini bacha na wo so fa ya asantini oh okay ntina wo ya asante nkramo nti ono o ma ono tu bai bacha ono no de ono so ya asante nkramo sa but ono no so no ebejaye se ya ware ne yete ye ho ase ejaye okay nti aware no mo ye no kwan be so asantefo awade yi be ana kwan be ye ne nkramofo amamrem nkramofo ifrom na mpacha ye na mo ye no na nkramofo ifrom no se mugu awade no a mugu ne sen yegu se nkramofo ifrom no yegu awale na ya na most na no ye de besen ene kwesere but osa return it back enti no we no akwese on sense for cremophone no snap ana alcohol enti no omudi ye di coke ene besen ene request ana se kwesere okay enti se mo de kwesere no ye moji aware no bacha okay na se mu jaye nso ye jaye dia eno de maame eno de sa mamre de minim okay na woni mu san because say won say asantefo no aware no say omo ware a snap ni ade enti say bi a say afenu no ete won ho asese wo mo ware bi mu a ubo say oba no e de be ma ne nsa e de akwa no na fe wo matena se abonkuro na wo magu awade no say oba no akwa ware e na wo de wunya ware enti na me pese mi hunu say awade no egu asan na sigu ya wo ba ne tumi nya kwan na wokọ ware se maame mi hu ye de ka me gidi se amamre dia bia ya amamre enti nka de be sere ye na eye besene koku no eno anam gidi se nka ye ba ansa na watimi ai de aware okay na utu kwan ansa na wo ba na ware nti no wo ba ye no abusuafo ka che wo se ebia na oba ne nte wo nka no na wo susu se wafirim enti no ono so e de unsaba ene wakọ ware na wo de wo coke ene wo besen aba ene nti wo begu awade ene wakọ ware me ba cho me ba e busuani bia na me nkasa me ba e busuani bia na me nkasa busuani bia nya ne wo nkasa okay enti ye ba na ya ba be frɛ Jamila ye frɛ no ba bia owo no dede wo ho pa ye nte ne nkanti wo se ye friend 10 minutes amunti no ye ba be friend sisi akataka e ba pharmaceutical research center wana dawroma en wo so yase ne ye tumidi akoma mu nsem dwumadi ebre wo no edura wo no ma boost immune system ba ko pa no ya che se e ma wo nkwamo no ahoden ba mu a enei wonta ya de rough hepatitis ni arthritis stress related illness ya mesawada
What the Kantaka about pharmaceuticals and research center when my friend immunity about supplements no and no I be and was a wafer na etumi eboa mo apomode ma wo ye adwuma 24/7 ewa bra won tebre mpanimfo wo benum atrem yensa premiensa dakoro anopa miensa nwumra mien awia miensa nwumra miensa wonim no fie dum ye no uma abofra no fa na so pemfo ntumi emfa bi wo benya bi ewo pharmaceutical bia emu anasa pharmacy bia emu Mr. Wada friend 0555 610 592 0555 610 592 so wo penche mu bi abro me de yi so a am kai patch na make afo dia ma wo ene awia yi eye kama say Mr. Wada eye wo kotodwe anase wo sisi wa ya se ene ye wo ya wo aposo no wo aposo ene ye wo ya ba bia ye wo ya bia wo de ya ne say am kai patch wo ma wo saka bie na afa wa wai wo de wo kenkan ho a e better say de ubesi ayize no na uwa wa ya baba beto plaster brown bi na fe wo dia fan ba bi a eho eye o ya no wada ma eye apepa ho na oyere bi e wo ho mfiri ansa na wo dia ta so heat ni bebo mu a be kakra bo se oh ya wo ni na adwo eno ano no enkran origin chemist sanso na AD pharmacy takraze eye buakwa pharmacy Kendex pharmacy Oba asante mantemi mu a Alpha Dio Pharmacy and Jasper's Pharmacy Panacea Pharmacy Dani Pharma Limited Tamale Malarigo Pharmacy na Western Pharmacy upe asemi mu nchiremu a ana ba bia benya nka hit patch ni bia koto etu akoto for 0599 80 2297 0599802297 ba achemfo ba oseyare wanyina bedwane mesra wade nei wanya kwanhia wate ato bibia mu ama no mpemu abu waposo na ya ukotodwa ahwe no anase ukotodwe kora no ebutu so no eya na eya gogoro wodi ane se obekọ ba center enkwanhia na wanya ye wampe ho asemanka ene aka ne ho ama eya bubu wagudem wodi ye ba center stroke so afakọ ho afa gonorrhea ne yade nka ye na ebekọ akowie ewo ba center aboboa no enu nti kokumasi atoso agogo obe agogo hospital no gunya sika kese bia no akwaja yaresa enu nti nsura chire frɛ 0244 988004 0244 988004 na mamen kanfo eye grow farm mojedro enfama enawia yi eye mojedro papa wono mu a eboa ma mojede afrusa ne ye nipadua ne mu sanse na ne srade no adeda ewo enti no mu nyina wo ye adwuma wogya ho ana wuntumi enidi wo ye adwuma kakra bi ana nso wabrɛ wo ba ya wo kofikyira ensisi so ye wa ya asedwa wo be se wo adade wo hia eye grow farm mojedro papa ya wono no mu a ema wo nyine ye ma wo nya apomode pa wa yare nso na afi na ho ntɔ wo a nenu grow farm ho beto ntentem ubenya bi atop ewo ba bi eto nuro bi a pharmacy ne chemical shop bi emo unsi eva no enam agina ne tobi frɛ 0244 596532 0244 596532 na doctor Efanu Nsem emu sukọ eye bills microcredit akache ne yekọ akọje bosia na afa ye dia baba ye adwuma bills osofa Ghana card bra na ebeje bosia no ebi na osofa kwa ye adwuma 0596 920833 0596 920833 Charismatic Ventures akache wase Dr. Mua esme kanche wo eye Zahara enro no de eye je enu ntima usa enka be no na ye papa se no na bo adwuma se ye Zahara man capsules ne ye memedro en ye ema ne mema Zahara man capsules no wonu bi a utumi sampa be mama wugya wo na so 24/7 bo adwuma wa bra won tebre adwuma de sika ba fie na eni adwuma ede ani gye ba mpaso enu ntu no bi sanso na hindi heba mesa no so de typhoid ne yade enkaye no eja wadwo a obegya wo namro mumrika na Zahara mesa ne G capsules no so ede eni mununum bi e ma ne mema no mamu gyina mo na so se kire ben Dr. amu onure yi upe bi ato aba bi eto onuro bi a oso pe Zahara nupa 0246 348334 0246 348334 Samens Vital Bar Mission and the capsules again to so a Pemisan Company Limited and ye de agaya basia tekayade ni de na so ya yade chese ni trim wo de pa no wunya yes Samens Vital Mission and the capsules no ebi be ma no oba ye name mu niema no wutumi se enye nika
mo kwampa so ani gye ni ho mo de eno no monunum bia ebetumi abo ba wo kofi chances so yie eye hemorrhoid eye koko a eno so Samens Vital Herbal Mixture ne capsules no eno ene betutu ase me se wada ubenya bibia bi to no bia agan for 0240 61 60 61 0240 61 60 61 na nyame ya adom a 5 December eye edafiada nyame ya adom ochira ne na wotwe ya afofida enunti ena Akoma FM yene Creative Art Festival Afro Kiss Network akabomu yede Creative Art Festival yede ebrewo adano ebeye bomfrete wo beye butubutu se bontuku na aye menya so menya enunti awofo no momfa mo mane nyina emra na wonum so entumi emeji wonum anibi ye 5th December shene so emame se Creative Art Festival yi ebeko so ewo Kumasi Cultural Center 8 a.m. anapa no kwatwe edikwesi enwumere no 9 enunti ye nyina ye mre special guest ye champion rally wono ene ba be wosoro ho adi asa edi entertain ye shene to me se ticket ya wode ba Creative Art Festival no ne bo eda fom se moto ubenya bi ewa Akoma FM ye fronders ye wo Kumasi City Mall ye ne mall no main entrance wa ena edi hwani mu ewo Asqua ye ne Kumasi City Mall main entrance ena edi enhwani mu enema hodo ena ebeko so eye drama poetry kiss kitchen that you say enkra no ebe no aduane that's cooking competition painting singing and afi dancing ni nyina ebeko so ewo ho enu nti so wo ticket ni bia to enu an se waba Akoma FM ewo Asqua 0549 192322 0549 192322 and 0246 7660 0246 7660 na just say one so wafe ebia eye schools ena mo pese mo de mo school for na eba eno so mo betumi afe na afe mo age enchiremu bi a ene ehia mo eya Akoma 87.9 FM ena afe Osaikrom TV Facebook ena YouTube Free FM 97.5 one so ewo Chechiman beme na mame na wotu kwan no ukodi sen ewa kwantwom bacho me tu kwan no me ka kranka mnya 3 years. Okay, sabra no na ukoye no mu hono na wutumi ne ba no ekasa. Oh, ne ekasa. Tambia ne ekasa. Sa. Tambia. Ukoye na ne ba ne kasa. Tambia. Say even medika akoye no kra no. Libia nye kura ukoye a no nya chip. Ukoye be famre kakra ansa na maybe wenya chip. Eno nti no meji obi fon a me yere number o mitrim. Ti meji ye na ma store. Nti different numbers there na mitimi de friend tambia. Just me nya phone. All right, but sikade na won send ni. Oh, sikade mimi koduru ye no na de wo me ho no na eno na me de ekọ nti e ma ono kra ka kire me se me force wa kwa koduru na me force wa wura mu amena yeyi ne sika na wo me ho no beso a wo de omo de awrade behwe omo eno ono so no eye adwuma nti obe support kakra nti e ho no e ma enema bi ho a metete so. Okay. Okay. Obano no ye de adwuma bra wo kono. Mbacho no tontima. Ntuma unyaska ujaniska sa wo ko. Na wo kono husika na de ko e. Me ko me husika nyina na me de ko e. Okay. Na enra ye ne ye nua be make asai ye to aso kakra na sanse enra ye ntumi ene wo ba no ankasa ye de ka frɛ no na so se ba bi e wo no dede wo pa wonte ti ye ma no se madu na mom enra ebra ye nua be ma baba e kasa no oka se ye nua ba no ana na yure no se se de ex-wife or sending no messages a echesa akoda no enye ne dia enkomo a ekoso wo mu mi e no me pa cha okasa o kano kasa na no kan na me record ye nti ye enkomo na mudi ofo okay nti ye ntie enkomo no ebi kasa mi tie o ya hwan mame o ya hwan untimi misa me sa question no untimi misa me sa asem no me hunye ni huyo fa ho ben mu de ne fa ho me ho ala ko enye me ba no be dia pa fa ko ye frɛ me ba me ba no me jimi bisa na se wo hwe kala na hwe ne kala anti samola enye me ba no o mam nye me ho okay Maila good morning che ba ko bo azumi amane wo na mini band ke frɛ wo fa wo so pe so be wi me ba no samola wo be so be fa no sakra ne jira wo gusu bi kra
when you baby sound. When you baby shall through. If you say, Nyan, what you say, what you want to owe you. You know, my change so. Yes, so what did Jimmy on? Please do not go down or you know. A better sir. A creamy pad over fashion. And you any band of your four for one money. You Jimmy knows you are wood Jimmy. Yeah, the medium come over opposite. If so, yes, what you own. You see, maybe about the 2 of my chubby on one. A crowding I can't make us our house, you know. So baby, Aqualano. Now one can sound a multimission who say, no, Rabbi Farqualano. The way Jimmy know me answer, it's also an answer. It's a couple of Miss Ramani, one of the J also. Was one Tatala crash of war. Macobana money, what's immediately Samla, near 4 from Function, so you know, I do the fashion. You used to cry out there. You please in Aquada, Hosa. What's the enemy? A boy. Hello. Macho Casa. As man can watch it. You say your base piano, no me make it. Wouldn't be we are the desire. What bought them, papa? So, baby, we are Falano. So, Papa General. What bought them? And I'm sure when you bet you have to be a fuck or a friend and a member. The person of the Kobe be near friend and a member. That's only now can you shoot can you walk Falana. But you don't know when you know. What your your papa? What's your penny to sell? What Jimmy Papa, what Jimmy for? When you go for me, you can't be brown when you know we are sell by. I'm reckoning your coupon. I'm what it. What's your penny? You did that, do me bow. Okay. You did that, do me bow. Okay. You did that. I'm a catcher. And I'm saying, you did that, dear. One pen of my fat. Oh, Miss Oyam back, and the one tone on my fat. Me and me besides Oyam back. Said you did that, do me back, my boy. Aye. And I'm saying, it's some person is my fat. Matty. Right. What's the most school fees in say? 12 million people at the mount away. Oh, here, what watching and answer. So, my miss was up front here, we can on find WhatsApp number. Now, and Pabano, so my missus said, the Muslim fees, I said. Air Force on Pabua. Did this is what Air Force? Did they? Also, Air Force. Number 5. Okay. Martin, me send this camera, no, they're got to tell you. As a child, you did that, but this is here. Until that's a level bomb. Martin, you send the same. Sunday, such a lady, a bear says 10 cities, I say. Chile. People tell you that they got a native cities. It's a name of boy. My boy, then a chili dead cities. Hey, someone that. Tampo, didn't take Yeah, and now come last Namokoto. Thanks. Now come last. No, some of them. Come on, now, I come last Namokoto now. Say, I got them can say, I come last 30 city. Maybe I'm so question. Besides, Chile. There's a chili 10 city. Now come last, I say. No, quite 3 million at the command Spanish. So, me and I'm catching a show the new answer. Message and say, almost a baby school. Oh, you remember? You see, school no more. You know, someone is 6 million. You did 6 million. I was school no. Someone school no. Omoko school, you know, school back. Omoko school be am the million Omoko which radi. 12 million. Oh, baby, I'll cash or compare. You don't quite the beast. My lament to go back that you go back for no 3 million by and one will be in Timon can be. Some bear me catch it or some at the same time. This is Herman Hot Tommy answer. Mekai and all the Akoma, the open and now, and you know, now person can do it. Now, person, they say, some catch it or some by an army. I now know. Me be an a catcher, and Jimian some listen come yale. Me can one tear say. I was about you. I know okay for you. We are in China, now we talk about before. We are no need.
one ntare na wakɔgye ntare ɔmfrɛ me kɔsɛ mekɔ bɛfrɛ me so ɔmfrɛ me mfa hwee maa me nti nkwalaa no sɛ wobɛhwɛ na sɛ week biara wode bi sika bɛba a ɔmfa nkɔ sukuu no mu school fees ne twi a no mu bus mesɛ de bus de ɔmu ntɔ bi ɔmu bɛkɔ ɔmu anim a na watɔ na woka sɛ woyi w'ani saa bi mu deɛ a meyɛ dwuma wobɛtumi afɔgya ka sɛ menkɔ ntumi nyɛ me hwee wonim ɛno me yɛ wode kɔgyaa me ebi kura no nkasa bɔɔla deɛ bi bɛtumi akɔ no ɛnyɛ na ɔfrɛ wa wokaa sɛ wode nkora no bɛba mmɔmmɔ hyehyɛ wɔfrɛ me no ɔkaa sɛ wɔkɔ wankasɛ wɔkɔkuru wankasɛ ɔbɔ ɔbɛfrɛ me ɛsɛ wɔkaa sɛ wɔbɔ wɔbɛfrɛ wo a ɔso wobɛtumi asa afrɛ nyɛ no ne hia me ndi ɔfrɛ me a mekɔ amfrɛ me nkɔfoɔ so no menim no nyɛ no ne hia me nkwalaa no sɛ wobɛhwɛ wɔ mu deɛ a sɛ w'ani hwɛ wɔ mu saa na la sɛ wode 3 million ba ɛnoa no nti sɛ wode 3 million aba no woyɛ wadwene sɛ noma no no deɛ a ɛdɛ memfa fo mfrɛ wo sɛ 2 years no 6 million 2 years 6 million na wo 2 years no wode 6 million ka wo wi mbaa Ghana koraa how many years wona wobisa mekyɛke anaa menim nti sɛ wo sɛ wobɛhwɛ nkwalaa no deɛ a ɔmo fees no 6 million ɔmo yɛ no 12 million na hwɛ sɛ week biara de ɔmo sika bɛba wokyɛke week no ɔmo de bɛkɔ sukuu no ade a wode asɛnde na ɛyi ama ɔmo kɔa no ɔmo de kɔ sukuu. Okay, ɛno nti Jamila audio no ɛna yabɔ ɛde ama wɔ no hey well ayi baba ɛdeɛ na trigger saa tem didie yi na betumi nwa ka kyerɛ ɛyɛ ade a me ɔyɛ nti we na no ɔyɛ no ɛnyɛ me ya ɛna me so deɛ mahu no na ehu chewe ɔsɛ sɛ ɔbɛka sɛ ebia utie ya ɔkasa ni nyina sɛ mankasa na ɛnyɛ me ya anhyeme anyɛ me hwee because ɛyɛ me na mepɛ ɛna mama na ba ɛna wo ka kyerɛ me nti no ano no saa tam krampo no na anopa na madana me nsɔre wonyini sɛ woyɛ ɔbaa bibi a na wo kan bibi kyerɛ no ɛma no ɛyɛ ne ya wabra na on record ye enti duru time a wodi watem no na on record ne de ne but bia na wodi nkan kai bibi ma no ɛyɛ ne ya me no maame me baaye no me ni sika enti me ne kasa bia na me nim sɛ ɔne de ɔwɔ ha ɛna sɛ bi wɔyɛ adwuma enti sɛ me brɛ me ho ase a enkura no betumi ahwɛ ɔmo kakra kɔpem sɛ awurade bɛyɛ ma adom na me so me nya bia yɛ dɛ apagya no because me ba na ma nya bia amfa amre no sɛ gihye udwam yo ne ya okay gihye udwam okay me basisia bɛma na Oba fefe. Ma wakra ba. Meje osododo. Adumara kwa namba je oswe. Ye de nyankopa ase wakosi. Ahofe na. Samu hwe me yie. Ishira kera de nyame ase. Bɛma na fa mekra yi. Yo meda wase oba kosia. Ene Akoma FM ahwefo ne yetiefo nyina. Ye de nchia kese ne free KNG asoye ne yesade nchia kese every time herbal mixture. Asye na Kenoga Heba Clinic so de nchia kese e de free ho no maba abusuafo ye twetwe nkomo anopa nyina no ne ye ho soso aduro mpanifo se ama me ne wansre e free yare iti mesro se baabi a obi abenya mre kakra ama ye mesro se ginamba yi ansa na nkomodie no kra akoso ebia no otike mo besi bi so a office bia wo free ho no mesro we ye Dr. Otafrija a number Kendifo a wada Kenoga Heba Clinic no nti friend no a ono na befa ne nkomo bia obia no mepache one doctor atwetwe obenya mre ne adaje e de amount hye ne so sama me friend was 0202 04 00 53 0202 04 00 53 ana 027 83 73 018 027 83 73 018 Ipachopi Fred Doctor Obenyamre no no atwetwe enkomo Kenoga Heba Clinic yasoye ewo espresso adeja na mibisa se wahye ne so se nansen wonsa no ahyase efremfremo saa soso na wonan ano ahyase efremfremo onan mu nyina do nan si wo Christ de wonan mu eye wo ya
afei wɔn sɛ wo body no ahonhono kakra ɛɛbɛ nipadua no mu wo nsa akyi ahyɛ aseɛ pagya wo nipadua no nyinaa nkanka ne wo nan ase ahyɛ aseɛ ɛɛtaatae nkakra wohunu wei no nyinaa no ɛɛbɔ nka yɛ sɛ yareɛ a yɛfrɛ no diabetes anaa sikyire yareɛ mepakyɛ no bi na ɛɛba ne waba abɛtena na sɛ nhwehwɛmufoɔ ama yɛhunu sɛ Ghana ha yɛ mpanimfoɔ no deɛ about 329,200 ɛna ɛkyɛ sɛ ɛnya yareɛ a ɛyɛ sikyire yareɛ eti Ghana say no say yɛnenam 35 million na mepakyɛ almost 2% ɛna ɛwɔ asikyire yare a ɛdi yɛnya pɛɛ yie eti wohwɛ na sɛ woda a wobɛsɔre adwonsɔ da mu no nyinaa saa so pɛpɛpɛ na wodwonsɔ no wohunu sɛ ahuro wɔ dwonsɔ n'ani mepakyɛ obi wɔ koro tumi nya akokoduro a ɔnka ne dwonsɔ no mpo ɛnhwɛ wobɛhunu sɛ ɛyɛ frɛmfrɛmfrɛm anaasɛ dɛdɛɛdɛ na ɛkyerɛ sɛ asikyire yareɛ ɛyɛ diabetes ɛno bi na ɛkame ayɛ sɛ woyɛ anya anaasɛ mpo wanya obi wɔ hɔnom asɛbi ɔde firi ne nane agya yam ɛna ɛde baayɛ ebu a ɛwɔ abusua no mu obi ɔso a aduane a yɛdidie mu no ɛno na akɔfa saa wɔ hawe nyinaa ɛde aba nti mɛsrɛ wo sɛ mepakyɛ wo experience saa nneɛma a mebobɔ so yi a tutu mmirika ɛfa wɔ ne kyerɛ Kenoga Herbal Clinic yasoyɛ ne yɛnkɔ wo mmoa saa pɛpɛɛpɛ so na sɛ wowɔ diabetes yare a ɛtumi de high blood pressure ɛde brɛ wo sɛ yɛ low pressure anaasɛ high pressure saa nneɛma wei nyinaa ɛtwetwe ba wɔ aberɛ sikyire yare aba wɔ asetena mu na ne nyinaa nso yɛ nnuane a yɛdi a yɛnhwɛ ne yie ɛno na ɛtumi de saa yare wei so ɛbrɛ yɛn obi wɔ nom anadwo odidi wie a na ogyaa ne ho ato wɔ no wada ebi wɔ nom bi a 10 pm 11 pm saa anadwo yi na afei na nipa no bi asɛ bi mesrɛ meka wobɛdi ne fufuo anaasɛ ne banku no okro stew bi the moment a wodidi anadwo no a wanya mmerɛ anantenante ana wanyɛ exercise kakra ma aduane na ntumi andigest no wokɔda sɛ pɛ nnuane no na ɛwom no anaasɛ nsuo ɛwɔ nnuane no mu nyinaa twe kɔgyina wo nipadua no mu baabi na afei adwuma a ɛwɔ sɛ nka ɛbɛyɛ aboa nipadua no na adane wɔ aberɛ a ɛbɛdane poison na ɛkyɛ sɛ ɛde asikyire yareɛ ɛde brɛ nipadua no eti na sɛ mepakyɛw wɔn sɛ woso tea na ɛteɛ ɛwɔ aberɛ a wɔnhyɛ da nyɛ w'adwene sɛ woyɛ training na training na wonyɛeɛ no wodidi all right wodidi ntɛntɛm na nso so woso to ya na ɛde ɛte asikyire yareɛ bɛtena wo so a nsinsaso a ɛde brɛ wo no saa na ɛte nti mɛsrɛ wo sɛ hyɛ ne nso ma yɛ sɛ yɛ asikyire yareɛ diabetes nko adeɛ tutu mmirika fa wɔ ne kyerɛ Kenoga Herbal Clinic yasoyɛ na sɛ asikyire yareɛ no bɛtena nipadua no mu so a ɛtumi ma wo mɛma yɛ anaasɛ wo ma yɛ so tumi to si nipa yie nti obi wɔ hɔnom a sɛbi wanante bebree all because sɛ ne mɛma yɛ kɔ fam ne mpam agodie no ɛkɔ fam ɔbaa bi wɔ hɔnom a sɛbi otumi wura baabi a yɛyɛ yɛ na yie anaasɛ biayɛ a kyɛ sɛ yɛkɔyɛ yɛn ho yɛ obɛpie hɔ nom a obɛfiri bɛba no na ɔno nka ɔde infections na ɛfiri hɔ ba baabi a obiara kɔ hɔ kɔba a ɛkyɛ sɛ biribiara nsi no nko awura hɔ ba yɛ anaa de infections to ɔne bɛrima bɛhyia no sɛbi na ɔnya cat kakra ɛwɔ n'ase da bia ɔte pain diabetes bɛtena wo so a nsunsuasoɔ no ebi no saa so na obi hɔ nom a ɛtumi ma ne se kora ɛfemfem no afei so ɛtumi ma ne gam nankasa no all the time ne kuro nkakra bi wɔ ne se akyi nam no ase mepacho asikyire yareɛ no saa nsunsuaso a mebobɔ so yi nyinaa wohunu bi deɛ a Kenoga Herbal Clinic yabie yasoyɛ no ato hɔnom ɛfiri ɛyɛ dwoada kɔpem memenda saa so ne fira nɔpa nonsia ɛkɔpem anwummerɛ nonsia doctor tena se na wɔhwɛ sɛ bi ayarefo anaa wɔn ɔho dwodwo nyinaa it is a wo experience saa nneɛma wei di a ɛnka akyi koraa tutu mmirika fa wɔn kyɛ Kenoga Herbal Clinic yasoyɛ wɔ espresso adagya mekyerɛ mu nyinaa no mepakyɛ pisa gye number yi ntɛm so ne frɛ doctor ma no nsi no na kyɛ sɛ ɔne na twetwe nkɔmmɔ nyinaa awie frɛ no wɔ 0202 04 00 53 0202 04 00 53 ana 0278 37 30 18 0278 37 30 18 mepacho frɛ sɛsie na ɛne doctor ɛntwetwe nkɔmmɔ yasoyɛ no ɛyɛ Kenoga Herbal Clinic a yɛwɔ espresso adagya yɛde nubna ɛhahama ɛne nnua nhini a yakeka boma no ɔnam pɛ yie ɛne yɛde afa abɛfo kwan so a yɛde sa yareɛ nti yasoyɛ wɔba sɛ bi nyɛ sɛ ɔbaa ne asesɛ nnuro nyinaa de go so ne mpo yɛ nnuro no so nyinaa ɛwɔ fam
doctor sebi na koma so ade nyina ne se ye nyina benya hoɔden ne yetimi atena se abɔ adwuma hwɛ ye busua ne adasa na emom enye sika no na ɔhwehwɛ bebre nanso so no eti uba ye bɔ modern era ne wo labs nyina e be diagnose nipadua no efiri wo soro ebesi wo form na afi ye hunu se bibia da na akwan mu na empo yare no ebetena ase da bɛn na edi na dodo se mfie se na wo nipadua so ansa na doctor ede edro na ye de account ti mesro se hyene nso se yare edi unya firi wo nipadua mu honam akwa ba bi efiri soro besi form de Kenoga Herbal Clinic yasoye no ye de draw count no nya wa yare sa wa abra ekwa ensan mabiem kra yetu ase deku na mekeke enye asichire yare enko ena enye bema wa ye mre oba oni atenka ewo mpam nko mesrɛ piece bia kidney failure anase liver diseases bia mepacho for nichire Kenoga Herbal Clinic if you say asichire yare no ebetena so a etimi sɛ wo sabo etimi sɛ wo brɛboɔ saa nneɛma we nyina ɛtɔkye ma wɔ nipadua no mu a ɛde mmerɛyɔ ɛna ɛbɛtɔ nipadua no so na abra wɔnyɛ asikyire yare ɛtwetwe yare ahodoɔ bebree ɛna de ba nipadua no mu ebi na mekyerɛ mu sɛ etimi ma ɔmɛɛma yɔ anaasɛ ompɛm agudie ɛkɔ fam etimi ma ɔbaa wɔ anigye a wɔsɛ woso nya wɔ mpɛm etimi kɔ fam mpo wate nka oni bɛrima ahyia mu a wɔsɛ wɔte nka no diabetes etimi ma saa nneɛma we nyina ɛyera firi wo system no mu afei so etimi de dwodwo yare a ɛfrɛ no stroke etimi de brɛw oba ya so ye ho no mo asabi oba betu nipa bebre a omosu stroke yare edi wo nya yie nanso so no se wo ba na nura doctor de ma wo hwe so anom no saa pepepa a che kura no eye na watwe mienu obegina abrane if se meka we nke ka dance de bebre nanso mre emma ye kwan etimi pa cho say ye stroke yare a tutumika for ni che Kenoga Herbal Clinic saa so pepepa na ulcer yare duodenal ulcer peptic ulcer me pa cho also be a da wo yefunu ana wo nsuro mu bia no for ani kire yaso ye ne enkomwa ne betu ase kra e de efiri o saa so na wo ye obi a body pains ohunam nyina adwodwo wajonku waposo no waposo nyina wachi bremo no wachi kase ba bia ye wo ye bia no Kenoga Herbal Clinic ya ye ready see e be hwe me pacho ye wo espresso adeja oba na se bia wo frɛ joso important ba bi na eba wafa ka me pacho odi esi wanraga junction obenya adeja car straight e wo ho de abaya so ye saa so na Roman Hill me pacho no so Zongo police station wabenya adeja car straight e de abaya so ye saa so na dum ensu ase eno so benya car straight e de aba na wo ba so aso besi wo Sakora Junction upeja wonim tintenso a ube ultra modern clinic fefe kama ehwo na Kenoga Herbal Clinic ana time for yewo me pacho ba bia obenya putuja espresso ka bia no eno so besi wo Ophelia Junction espresso Ophelia Junction usi ya taxi rank bi ho taxi driver why ready calling China catch and say me call Kenoga Herbal Clinic ana time for no na Messi ewo eye Sakora Junction Ebusia me sorry sokura no me pacho frey 0202 0202 04 00 53 0202 04 00 53 and 0278 37 30 18 0278 37 30 18 Bidiane Ketis Papa Nyamisha hwefo na etiefo nyina Nyamisha Papa Ketis Akoma 87.1 FM Akoma 87.9 FM na fe Onia TV Osei Chrome TV so edemu live Akoma mu Nsem dwumadie no eno a na wo hwe na wotie no na ye frɛ Jamila na yetumi eno no edi enkomo eno nti enyiwa fidie no emfi ha na saa bra saa nkomo we no ya mudi no ofo so no me hu se eduru baabi no wo ka enkoda no school fees ene empaboa ne ho niema okay mame komra hello Jamila, good afternoon. That moment to say as a woman, to open to your shift. Okay, baby, ejina ye na fe me no atoa so na de na me bisa won say
eduru baabi ɔyɛ o waka akwadaa no nyɛ wo deɛ ebeduru baabi nso wɔka ɛna wɔn school fees baako bi ayɛ 6 million menko okay Jamila hello Jamila okay me da say yete kakra Oda Roma yenua be me bi e friend baba e wa ha na enu se woni baba na sam ne tete ne tietie nyina ne se woni kwai e ko ke mu libra na ebe wo ba ye no aka che ne se mama ye no pani no eya ne dia eya no friend say na sam ne tete no we dey Akoma be ike plan no plan no she oba ye no oba January no man kwara no se 3 million so wa mu mu ke bi 2025 and we 3 million e ko ja no so wa and we akare kan so no wa no so no ko bi mu number and ko mo after no no so no ko ma ko ni ne ko ka ne ye di man ko mo after na ko de di enti mepacho umie wa baby a kan say akoda pani no Samuela no enya ne ba no me dey have line the plan dey me dey have na wala me dey have na be na ba ko me no abia me me say ma no mu dey mu ku ni dey ga ho ni ni life ni pesa ni dey ho Oba Junior of the Kalani 3 million. Yeah, it is 3 million man. The man, but the man, the kind man, the son. No man, the 3 million of friend, every 3 million man, because my friend, I know. Oh, Because about 3 million of the bank, $8 million, that's why they put him on 3 million. In the minimum, about the minimum ceremony, the minimum son. If you know, call Libya, I know, wouldn't be a patron or wouldn't crowd what say. No, you can say, open Libya. The question is tomorrow. We were going to see on the computer of Dubai, or the Libya, also Dubai. You only shit can be nothing, but I can tell the Libya. It's not a friend, you be down and be, and you be on the Dimawa. And that's what we're trying to make. I can say, you need the handle. You need the handle. Every 3 million buy, the customer money to 3 million is that. And then I'm making a shame. You can just get me mobile. No, I didn't know why. You tell me the bar. You tell the question. Before all the corner there now or chef here come. No, she may not do million. You've done nothing. Look on calendar. You will create command to be me. But you make nothing to let the one you do. But Libya. How come the option of some of you when you say many that I was from the set? The second is here. And saying, you do not to pay me. No one can surprise. No, my one is out to know. I said, well, I am a child. I'm going to say that I'm a man who is my training. I'm a director. If you find the one that you have one in the top of the you need to read it into the what is very bad? You must have been told. If you don't know about the name of the man, it's all the same anyway. You need to read it, and then I'm not telling the son that you know. You need to read it into me. It means that you can't be the other man of the other. The good one, the news of my family. Jamila, Wadaruma, and we are working. Said you will be the assembly, you son or no. And now you decide and I can say, and now say, what will be the and you're We're free. I call you the idea. One can listen. I want to get
the castle say Libya what will be to me Libya man you can imagine the already every time the people the same you come with Burma into maintain Ala kwa enye me ba no. Baby up the papa ko ye frame me ba. Me ba no me jibi mbisa na. Ka te bu sem tem wo hwe kala na hwe ne kala. Hwe kala na hwe ne kala. Anti Samuel enye me ba no. O ma me ho. Ah, okay. Maila. Good morning. Morning. Chef. Makobo azumi amane. Nwa na mini band nke fle wo fa. Wo so peso be wi me ba no. Samuel a be so be fa no. Takra ne jira. Wo gusu gunkra. Wo ne be bi sa. Wo ne be hwe na firi wo. Efise nya nkwasi asem a wo ti ho na wo ye no. Ni nyina me hu. Na ma chen so. Yes, se wo jijimi ahu. Prison akwada no wo ayi no. Ebe chen sa. Ekwe nipa do be fa so no. Enu ani ni bando ke fe ofa bona mane. Ujimi na usi wa ujimi no. Ya de megija ntamu mu wa opese.
so yes, one year. Missy, maybe Baba Chua, my chebe on one. A credit in a corner make us our house, you know. So baby, Aqualano. Now one Casana Multimission who say, no, Baba Aqualano. The way Jimmy no meaning answer, it's so strange answer. It's Bacoba Miss Ramani, one of the Jewson was one net Tatala crash of war. Macobana money, what immediately Miss Amla, near Froth and Function, and that's only my pedo be fast or no. You used to cry out there. You please in our Hosa. What's your name? A boy. Hello. That's your casa. I think I'm kind of watching. When you say your base, Diano, let me make you. When baby, the diet, what bought them, papa? So, baby, we are Palano. So, Coca General, what bought them? And I'm sure when you baby, you have to be a fuck or your friend, I remember. The person of the Kobe being your friend, I remember. That's the only now can you can you want Palana. Because the Kojan who can you now, we are fast, your papa, fast, I'm paying you to sell. What Jimmy, papa, what Jimmy for? The young people make you out, blow one in the we are sell by. I'm reckoning young couple in one. I'm what I see, I'm paying you. You did that, do I am about? What's that? You did that, do I am about? What's that? You did that, do I am about? I'm a catcher. And I'm saying, you did that, dear. On pen of my fat. Oh, Miss I am about, and there be on pen, on tone, so I'm a fat. Me and me besides I am about. Say you did that, do I am about, my boy. Aye. And I'm saying, in some person, so my fat. Matty. Right. Hello. Mammy, you have to meet you. I am the Kasa. Okay, now I'm Kasa because the Kasa was saying, Mr. Commodity kind of entire boy. So what did they say? Who can't just have running? Aklano. Ofi media buy. Na me ni wa brand so wa peso be fa aklano. E na ma boy na me you can say you be man. This be no ka so ko fefe ba ni bu ko de pa na so. Bitano. This the kind sister ya. Ye ni to be man so me. Bitano. Yeah, this is one day wakani na dia wo ke mu bia ni wa waka. Enti enye yasem foforo. Nemo ye be din kan ya imini udi ka di nkomo no. Bi sa wo sase. So I'm saying ko na ya ne dia kani no. But you can say ko ka bi ya eno na ye me. Sa wo say. Wo ni ni nkomo bia. Wo si ya work can say that the president ko da ye na flat. And what can I say? Some your source of but it's so bad way to say, and you are Jamila, Mammy, you have to meet your I am India, Nanya. Ma, you can tell us when you're only being. The way they are the color. Who could have the color? I saw me what I I say, what the down, what down, what's that kind of say? Audio no, catch and say, oh, for baby, Bia, or person. What do you be an abeba? What down my ear? Mammy, they say every idea. They got me about 1 minute. You was because
Jamila meet you. Man, what do you make us? Because our friend, the two people we say, no buy no person become a ban. The ban was up for you. Or because the ban was Diablo, Saint Akara, let you know what now. I don't want to talk to you, Yakala. I'm not a good player, I'm not telling you this. I'm not doing a comedy. We don't try to remember the enemy is a more. So, my uncle to get them to the baby. Someone is saying few quarter people in refi where we refi. Someone and would make asem American so won timi kasa na ene mesu metietie me do enya me kwa na me wa me pache wo na maame na wo se e ma no e be fa akoda no na maame no ne ba me kwa maame bi asema ne maame me fa akoda no ma me kwa maame bi asema ne maame me fa akoda no ma na akwa fefe ne bada ah o mi kana e ti santi ka ene ti santi ne ti be man so o so ni asema me pa ti sanacho Sister, ya, muna mbugo to jepe sister nacho. Sabe na muware okofefe ma me ne ba na ogusu ane ne tira ye be mo fefe enkoda nkete me macho ma me no ma me kai no plano ma me kai no me ne bisa se na nka mi dai no bisa no ana police no jitu police station no jitu musa ma me ni da to meni ana me pa ma me nacho Mama na wanko report ya police wo bi o so de bono no dey fear say mama ni ka tell so wa be fefe ne ba wo bi say mama ni say e fear say na de ba na nya na mama ni so abaya ni tutu abaya ni cha ana mama ni say fear no baya no na mi mama ni say ya mi frau mi dinya mi di frau e pa cha na mi di ko to je pa ni cha I'm going to tell you. I'm going to make a question. Wouldn't Wukuru no fetch no? Wouldn't say Wukuru no so bet me a fair for that? My about your family will be able to tell you. It's about and quarter Lydia and calling it a general. I can end my new
ɛna ɔyɛ n'adeɛ nti bɔnne bɛ nipa tiri mu wani. Na sabra na wunya ne nwoi. Baabi. Kama me ka kyerɛ so abɛfefe ne ba na wunya ne nwoi. Ɛna wone ne nwoi no wahunu sɛ bɛrima yɛtumi afefe apraketewa deɛ a ɛne na ne ti mu ɔde anasɛ wɔyɛ mammɔyɛfoɔ kyɛ sɛ ɛna wokɔɔ soa ne ne tena yɛ abɛwo mmienu ɛma ne fefe wɔ ma no so. Ma menka to afefe ne ba o menka to afefe ne ba ma menka to afefe ne ba sɛ wosi ene wo ma ko ne ba no a wo ba fefe no because wa ye bi da ma ba me ne be kai enti no wonim sɛ obetimi afefe wo ba wone ne wo a ba wo kɔ so ne wo yi mila wano na akoyi wo ka aba wa ka kyerɛ ne sɛ abra pani no ɛnyɛ ne ba na ketewa ne deɛ ɛyɛ ne ba adanseɛ wɔ ha bibia wɔ ha kle wodi adanseɛ ma adanseɛ wɔ ha ma ɛsɛ ne deɛ na me yɛ ne ntanta etu ɔpɛfo wɔ yɛ diɛ wɔnyɛ diɛ Messi ye DNA. E men ka se twa DNA ka. Eti Jamila ye be ye DNA. Ni problem ma ba you say the meaning I say the December term. Me ka ha ho. Ye dia wo bi because from sister ka no odwenu ba dia wo do be ko bi awo be ko. Wo se ba bi wo do be ko bi awo be ko. E fa wo se ye wo be ko anya wo ka asemu a Ma, mechini na wa se December term. To me December term. Yeah, ni ma ni na wo. Next week ye be here. Ma me ba bodi ko ba ye me ma bu si ya ni tumi se yi. Jamila wonu ka sampo ya de. Ma, ni ti ya ma bu si yi na ma say ba na ya be chile. Na me pa ti wo na wa no. One what just like you go ahead back. You take you the whole day. Ma December ni chem dia. Meta dani ya bani esia. Na se se be ya me ma na e ti me be na say kola na to school. Na o di dia ha me ne say enti wo ma papa na mutimi di wo ma tem e wo ma nanim e ka che ne say kola ni gira ho a che papa be na wo de che kola ni sa bre no. Ma me ne ka kola kola bi ni na wo. Ya shawo ya wo be ti ya gira tem say wo ka enkoda ni gira ho. Ache papa ba ya Jamila wo che enkoda no se wo mu kosko mu kodi atem ana wo mu so wade a wo mu so nye wo mu kuru sa bi. Ye na ne ha wo sa bre na ma me. Press mare foforo enyo ne ba ma na tie. So ade bi wo ho a eye no me ade ma wo. Wo ne ba ma na tie. Yeah, not Marcos. Na Nsem no kra bom pusa. Na ene wo ye me nwanwa to the sense go be deny. Ye free na kra ye momodi ane pepa dance nto. E ka wo be deny se wanka. Se woni evidence ya. Gosh. It's waka. Rade moye. Amen. Medofo ye mo akoba edeba akoma mu nsem dwumadie so mebo sase ompo no emute sen megiri sa waje mesuso nyankopon adom ho ye papa ene eye ya wada edafo fra nyankopon wode adom ye na wotwene kɔ na ebetu ye se ya na ekire me no mienu se ye di afe enti nkomodie ne koso Marcos ene abedwafo no etena se na akoma mu nsem dwumadie no ekoso a ne abo awuramu ye wada bia simedupe ne ye no akasa afo apom de ho 3P garlic mixture. 3P garlic mixture. Ehun komo ena medofo me ne wo AD. Me giri se wagem so se umpo no emu ye Nyankopon adumti. Enen komo me ne wo AD afripi work natural. I di 3P garlic mixture abedwa so no. Ene ye hwe general health. Na che se enyarewa hodo a 3P garlic mixture etu ase kra we emesoso ano etu ase deku
edi amount. Gye number no na efre doctor sia na any doctor emon komo emfo apom den ho. Yare bi ho no a akere wo so ache enuro no wanom bia enso enko. Yare no ahyehye wo ho wo kɔ doctor na wo ba kyese se kwampo de wabre asa wunhu se eduro bia wa asase so a ebetumi asa wo yade ana ebeji wo medofo o haw no eto atwa eduro ba ko enne abaga na ha enipa atu agu so na yetimi di sika ekoja pharmacy yetimi di sika ekoja herbal shop enya asam kitwa wo yetumi kasa eduro no ebi ba freme na memegye me de eye 3p nko a na sansancheni ebi asi e wo Ghana ha wokɔɔse ebi ni hɔ ɔsɛ mede me sika agya wo ɛba frem na memra magye bi esan sɛ eduro no ɛyɛ eduro papa gye number na ɛfrɛ doctor sesi a ɔno bedi nkɔmɔ afɔ pom de ho na de ɛyɛ wo no wakyerɛ wo 3p garlic mixture amoa kɔ akotobi na sɛ de ɔbɛsi anom no nso no wakyerɛ wo ama yade no asie tuntentem ama onya afa ho de ye number yɛ de yɛ adwuma ni doctor yɛ krado ɔte phone no ho frɛ no sesi a Nini nkomo. Number no a 0248 0248 92 88 24 0248 92 24 Medofo kai send number no ene mabobo edi ama no friends sia na doctor ene oni nkomo wo ye obi a anadwo oda ota sorry Johnson tentem ebia wo koda wa anom nkwan wa anom beverage ana ensuo ade bia enso na dwe no wobetumi adwonso ma ade achi a kyerese woje wo ho a enye wodi utika aketa na dwonso de wodi utika aketa na dwonso de emmoa nipadua no eyesa wonna no eye basa P3P garlic mixture no sa dwonso na wodwonso ntentem no ebejai ebia na eye infection bi na eye wo sa woyɛ bɛɛma ebetuma kɔba sɛ o prostate no problem aba ho bɛɛma sɛ wonya prostate mu hawa etima wodwonso ntentem paa wodwonso ya na dwonso de no asa akɔdwonso ɔba wonya syphilis anase gonorrhea ana one bɛɛma bi hyiam na ɔwɔnam yade na wonya bia ɔba ɛhyɛ ase abɔ nka yi a dwonso ntentem no so ka ho obo se sabio no ahemfie wo hyehyew na wɔyɛ wo basa kekaw ne adeade P3P no infection entumi ntena nipadua no mesraw facha mawie wate yanka ne se ya obi hu de yɛka saa ne ma meken infection awodo no ena didi mu ama oba bi enya pelvic inflammatory diseases it wontumi nya wo entra se masa infection ketenkete a ebo nka ye anadwojo nso ntentem na sabio wahemfie wo hyehyew na hoye ohenani adeade eye bibi na eka kire wo P3P nom obedwun somwo ni nyina to agu ebeboa ama aboa bi antumi ntane padua nom 3P eye ntirimu adwuma eye mojamu nso adwuma eti wonum 3P garlic mixture no sa aboa bi kura free bema bi ho aba wo ho a ede infection ebrewo a omu ntumi ntena ebo ni nyina se behye ama onya fa ahodie afa obi nso ho no mu ameka sai anadwo ontumi nna ene Ghana ha adwuma ye free ahomache ekosi anwumere ewo se wokoduru fia wotumi da dwodwo wo ho ma ho ba wo no oh chese wo bedidi awie adware awie de na woto kete no so a omini koto ha na omina koto ha ebasa na yefun na ehuna mane fu ibeta ne nsa no ne wo mia so ne wo sere kakra ne wo mia so ne wo sere kakra ebasa de di kan ebetumi di tipaye abrɛw de to so mienu ema mogya asote de to so miensa ema wani etumi ye oya enti na wo se woda enye saatam na abehwe screen so onya na duduma P3P nom obeda papa alarm ene benya no 3P ye dura ene obi a wonu bibie di adanse se kane no ontumi na enso ene otumi da magisa akokɔ abon ansa na watenani edro na ye dro ye ka ne se ya unhu gisa watobi na wanom na abehu se 3P eba edi ho adanse de kyerɛ no enye sabio emfuturo bi na etu agu ani na ya sempa ene ye ka kyerɛ fire number no ne frɛ doctor o screen so a TV onua TV Akoma FM online numbers no ene gu no frɛ doctor ne no ni nkomo ye number no memmo so nkyerɛ o te ka mu na wutie mi a ana o number bi na wutie mi a number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 obi aye kese amana broso kutu
mesrɛ kɛseɛ bebrebe no sradeɛ etimi ma wonya saa kɛseɛ bebree sɛ wonsanya esikyɛ yadeɛ nso a diabetes etimi ma woyɛ kɛse ana etimi fɔn obia nne deɛ pressure nso ebetumi ama wayɛ kutuu ɛsona yadeɛ nko a mesrɛ sradeɛ yɛ ade bɔne enti na yɛde ɛba yɛka kyɛw sɛ anadwodidie ɛmmoa nipa o anadwodidie piwak natural a yɛde 3p garlic mixture abɛdwa so no yɛbɛkyɛw sɛ anadwo ɛni aduane emu odu bebree ewiase wahu ɛbere wɔ sɛ wodi aduane emu odu kim fufuo banku abetiɛ waakye apɛsie ɛyɛ anɔpa yɛ Ghana ha no yɛnya aborɔfo o ne akɔyɛ beverage asɛm ɛkɔm bɛdew adwumaden a yɛwɔ kurom ha no wohia deɛ mu oduru anɔpa no watene wom na agye nsuo ɛbɛgye nsuo a awia no ɔpɛ kakra bi adi aka ho ɛno nso awia kora bɛtumi ma no wom anwummerɛ wopɛ kora ne di kora biem wapɛ adeɛ kakra bi na wadi ne wada fruit bi ne wadi ada ɛbɛsa abere bia woyɛ kama yareɛ no fon ɛntaa nyɛw ɛnso kurom ha anɔpa no wadi light awia no wadi heavy ɛne anwummerɛ no a wɔkɔda no ɛyɛ wom wobɛkɔ fufuo a wɔtaa ho ne nam agu soɔ no wɔsɛ meedi akɔda yareɛ nko a sradeɛ nko a gyae anadwodidie te ɛnam wie so na nom 3p garlic mixture ɛbɛboa wo paa ama nipadua no nneɛma akɔ yie di ama wo mɛma wo yareɛ so ɛno nkyɛ sɛ 3p ɛmmoa wo pɛɛduro no bi no medɔfo ɛbɛboa wo paa obu hɔ no ne naase ataatae ɔde ne nsa mia na atom susudi nkyene dantɛm ae ɛbɛboa wo paa ɛkɔba saa pressure ɛmɛhaw wosusu di nkyene na woda ntɛm a pressure no ɛntaa haw saa susu dwene nso adwendwene wɔtumi dwene a na obi abɔ ne sɛ pa na wagye maame wɔdwene a yɛ saa ho no ɛku nkakra deɛ wɔdwene ho no wontumi nya ho hwee o take action ye biribi fa ho ne bɔ mpaeɛ wɔdwene ho ne nkosi baabi a ɛyɛ plans na wɔfa de afa ho deɛ a ɛyɛ na mmom wɔdwene abɛnya pressure deɛ maame ebekun na deɛ wɔdwene ho no da so wɔ asase yi so pɛ 3p nom yɛde ɛba yɛtu mmara ne yɛkyerɛ sie o yɛn kasa kɔtɔ aduro no nko ara nom yɛkyerɛw nneɛma ahodoɔ abɛyɛ a ɛbɛboa wo daadaa setena na wode aduro no ka ho a na ayɛ mmua ɔbaa bu nsa a ɛmɛ yie wɔaduro ɛyɛ 3p bɛrima wo ne ɔbɛahyia mu na wo sisi mu yɛ wo ya na bɛrima no emu hyehyew tɔda wo ho nsuo no mpo na emogya kakra ɛwɔ mu wo prostate no problem yɛ aba ho nom 3p ɛbɛboa wo paa Kumasi Bowura pharmacy shop ɛne baabi yɛtɔn bibi duro bia bɔ aduro no din 3p garlic mixture ɛwɔ toam ɛhwe hɔ a ɛbɔ nti wotɔ a meseda wada so mu yie aduro deɛ mpɛ ne sɛ wobɛtɔ no wanom na wotɔ edwom na awɔ office na awɔ kaa mu na ateɛ na wo sɛ wode 3p bɛyɛ wɔ aduro a yadeɛ no fon deɛ mbobɔ so yi ebi nha wo da esiesie akoma no ma akoma no yɛ fɔm pɔmpi mogya yie ma mogya di afurusane wɔ nipadua no mu enti yadeɛ pa deɛ ntumi nha wo ɛsa yɛ immune booster ɛma nkɔmmɔ no mkuti anyarewa no ɔmo ho yɛ den paa gye namba no nkyɛw baabi abɛnya aduro no bi ɛwɔ Ghana ha tɔ ne yɛmfa yɛn nkɔmmɔ twetwe no ensi yɛn namba yɛde yɛ adwuma no yɛfrɛ doctor wayɛ krado so ɔno bɛkasa wo frɛ nso a ɛmfa wo bibia ensi pɛ mu ka Wow. Number no a 0248 92 88 24 Kumasi Bowura Kolena Heba Danny Heba Chris K Heba Ubenya 3p garlic mixture Ho Fonko Albert Sam Takrade AA Mensa Koforidia Gabson Pharmacy ewo ho Muni Away Enterprise ewo wa yene cathedral ne dinhwani mu wo fa kwadwo Heba Tamale baby a electromat na wona wobenya bi UDS and Charles Heba ewo ho Wedema Pharmacy ewo Ashaman King's Walk Kopsam ena Angel Heba Little Health obenya bi ato ewo ho Health Alert Clinic omunyina Little George Mwaka odi ekọ Kumasi ne Ghana ha baby a etuo bibidro any pharmacy obekọ no se de wo hwe no TV no so ene Akoma FM online no 3p garlic mixture saa na tie twato phone so na ekotobi number no 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Francis see na doctor eno nim komo emfa 3p garlic mixture ho nyankopon ya domo a that's na 3p eno be de ahia yakra Nyame ensha papa yebesan ahia aha Akoma 87.9 FM
Onia TV NFA Osei Chrome TV Akoma Nsem dwumadie no eno ana wo hwere wutie no edi amegeso ene Marcos na me bisa wo say before asansa nsem no wo bedi di watam no ho ayi no ansa na mu bedi nkomo edi afa enkwara ne school fees ene ho ne ma no enkwara ne school fees ne ba kane ansa na enye wo de di atam ne ba na say emu de hin na di nkai ba he enkwara ne nye wo de edi ka ba he ansa na school fees ne ba na de nti e ba ye ni once okachire me say nkra ne nye me ma no me ba ye no na me nkra ne kasa oba ne de woni me din komo ben me pa oba ne tie ma asem oba ne de aze be ma ne pe oba na asem Jamila asem e na oba no so pe me ma asem oba na yese nya ode no ba jan enu nti no me Olivia akra no yare bi a wo se akra na bomdian na dwesa na akra no ko fa mata de hye no ne ho atọ no nti akora na nkasa nkora no me Ghana no me mani kum me ma ho bisa madamfo bi oben me a me yere ne me ma de me fo mu ni agoro e na no kese me ni bi kura na me ba kese opade a me de beto ama me ba na me nam ho ekomnde me enha me nti okan ye no okasa akora no nya me ma na me call ne sewa ho no ne sewa ne ka kire me se ono de wonim bema bia ka me ho okay entimento ma adwunim na menye de menhwe mbanti eho no na me call ya wase me ma no 300 no 300 cedis no eno krampo no eye be 5 months ase 6 months na me call ne so ahotafo na me de entade e man tade ene be man entade e komano enti me de komano no eno ose me de komano no eno ose nkura no oba ne de ndie enkono na mema be man ne de ndie ni nyina akọ no eno nti na ma onya akwanya e kan saa school fees ni ye de chire wo no okay na ebre oba ne kasa no woka se maame bi ana moti ne fie kan se wo fefe no ne ba maame enti na no wosuro se ubeba be fa oba no ye di nkan o ye se obekwa akowia nkoda no dabi me ni obi ani nkomoda na sabi oba bi a mesumi fie duru ne de makohunu akwantuo no me meti hoi maame e free se me Ghana no na mesuban nko na me free Libya ba ne so no mesuban nko ado Ghana na ye keka na ha o dabi na me nya keka on se otu kwan a sabi wadwene mu bi na ade bi ho so a uhu a first no me wa ha bibi wa na me hu a meka bibi sese me hu a mebu mani aguso na me kom ba bi enu nti no me baaye no me sonson me ho se Jamila wo minni bi nden no wo be hwe nkura ne kina me so minya bi amaye dai maboa mo nti wanye wadwe so be wi ankura dabi waso ya wadwe so be wi ankura no enu nti na ema ne ka se ankura ne na se be ma no kura be di me nchen be 2 weeks asen akura ne kokura no so onko ya na Jamila ne ya we ono na ma ne baaye sa atem na oba ne wo ne nana ho enti me call ne nana ho no na be ma oba ne ka kire me se o ma me se me jideda ya ba me ho na ade nti na me de me ma wo no nye dai emma me ho na me se wo nana ho enti time a onana be ma kwai se okọ he ba bi papa tie bia no obetimi aba okay ebia Jamila no ankasa ma kwai ma be ma ne ba ho sanse wonu se be ma de se be so se be nya do ntumi mfa ne to but ebia oba ne de obetumi afefe no because why bi da maame me ba dabi no obi ba de obeye nyame mpengu Awurade mpengu me maame meti we me even me bra me bo me minim se bibia temu Awurade nsem na what say maame ne ka se wakọ fefe ne ba me ne sister na oboni din sister ya ne ye nyina yete breman so me eno kra me ware no ne nya 1 year ne yete so me if you Alex na ye ne fie ne yete okay ena sister ya na ye de ete ho na me no me ba 3 days 4 days me je ho na me sa akọ takwa tie bia me ba emo eniama a on behia na me de abre o na me ko enu ntino me de o kase
me kofefe oba bi no eye mwanwa na se wote na enye no kra no fie rade do oba no say Jamila se sabre do no na pa cha ode ma wo ma me enye no kreda na wa me fie ra na nkasa ma wani nipa no so wa fefe ne ba no wa ma wani dabi yakra so wanko bisa no yakra up to now okunu migiri so ono okunu na jai ba okunu no twika ohumi bia ogina achia me na se ya ya no na na eka wose ya no na wote se enye no kra no omodi asem twato so akese tu so no so wampe akira sema nka nko report so mo metro ba bia wo fefi akra no na mame satam kra na asema a wo kan me wo frɛ me no me nkai but de me kan ni se o ka kire ya na ka kire me se me ba we se wo se wo pɛ na me se me na me se de me yiri si gina hoi na sister ya wo ba we kese me pɛ na wo ba je adi enti me pɛ oba me yiri nim na me pɛ oba takwa mani ho takwa me nadem obi ama me one room a wasiesie bibia onu Jamila nim onu o Tracy e ba se oba behwe se me twempena eso oba ye no even station ho kra e no omudi mi ho adanse e kire no 3 days pepe no sa san ye endi na nga me pe oba na even akola na me pe akola onu anya mfi be se akola no obe 16 14 16 ho baby but me no me hu obi a ade na akra na free dabi me ni akra bi anya free o ma me mom na ye friend ya no wona me ni free okay na me ni akra bi anya free okay oba no tama na mo ware no oso ma uska bi se fakoshia ka aka won sebe mame onse asem si a de enim na obi aka me master ye friend free fa sabiu me na me ton calendar no na nye se me nya bi na me nya bi enti se me nya bi a me ba ebia ma me call me nya 1000 Ghana mo nje 500 na me so mfa 500 me de enema sika na de me de kwa akofa nema na calendar nema no na Evans ni fee okay omo no mo di free me because na me no ma ye adwuma ye dey ache and this ebia 2500 a no mo de ama me 3000 no mo de ama me tinati se we di scammer no to ai to ho wono ode ene no ebia ode hwe nkora no emi edididi enti me no na enti enu bi wo sika manje ni sika amfa ama no 400 mia mi botom sika na me de man masa free fire me dance ni okay na driving now ka se mi nkosua no masa free fire no ode me tena ka mu na 3 days no mfa me ntena because no nim say me hard o mate die ni ti no mpesa obe kire me driving no na nkura asabi o maba ne nsam nyina sa kwan na ode ye de ode o mo fa so na o ma twon mo ho enti me hu ye no driving mi nya bi minya obi oso be kire mbi otakwa na massage license no enti me ka otakwa na me de ne private car black golden enra kro frame otakwa na ode ne private car alanda e kire me na o ma onua so je license ye dey e ma me anche na me de ko libia no okay ma bedwa for bebe ma me sa no krakra no say ubeye DNA akra yin so wo so ono na ben wo pa we say wo koye na enya wo dia akra no beye ndey mama ena nra me kan ye no die ebi esi da ena sabi say in case enya me dia enya me nko ana sabi ma ba wi ase akra no beye ndey we da akwedi ne hono so do wo ho any problem die esem ye ma akola bia na urade mama hoden a me ya ma no on hwehwe akra ne papa nkoju sika wo ka wo Debi. o be ko so do akra na hwehwe okay pejo mu kakra ma menti ye be ye die ne no e de ama why na mum die ni ama ne hu no ya ye wo pa ye di watem kafra Pastor Julius Akwaba am Joseph obeki Akwaba Lord Julius Akwaba Pastor Julius Marco this one also be boka hono na ye nko ya di datem na okay menti ye ntwa Men kokra branyina mada so pepche Holman obi ne yire na ma ode ne ko hin Musaba
Madinachi, Manning, oh, Kafra, names a winning, and you'll be here, ABA Hebas, ABA Hebas, also for 3 days, also for you and me, also for Branty, also for Rasta, Bromai Dokota, Kunino, or baby was Santimemu, one on that ABA Hebas Center, say you glaucoma, Nasa cataract, you can't say a tank. Walk away, no one near, Yan operation, Yan Shakish, and you are Yan Father soon, we any so and one is a woody dickake, and Santam Shim when you swap the whole clay. Wouldn't how cry, say a number how padia, be a better test about the bridge of Kojo Tokran, and no crowd with the quiet, be ever salmon, Kenyan, and won't pay me. Will try a friend, some manpower, and none of them will put you must have branch. Everyone saw your Cassian or the mining crew, Ebenezer Preparatory School, Akoma says so. ABA Heba Center, our quadra, so Jinasi and Jinasi toilet, and Gaya Juma, a Joda Copim Memeneda. I was 0541 565 199. ABA Heba Center, Maniswa Daho. Hello, me dey grow fine. Wonu muatu, wuntu minidi, wunim ni entira. Ebasa na ekyere se, yare ewura woni padua ni mu. A ni padua no pese wo kutia yare no na enam se. Ahoni nu a ewo ni padua ni mu sa. Na eno na ni padua no ede eko atia yade no nti. Ema wonu mutu. Eno nti na wo behia grow fine herbal tonic. A ye di koko aje. Emani padua no nuani nuro ma wotumi didi grow fine herbal sonic wo benya bia to wo pharmacy ne bia ye ton abibiduro se wo pani dodo mu atua fresa ahomatrofo yi 0244 596 532 openfo de oma kwada no fo ne nkwada wonya mfie dumienu numu bi FDA age adwadie nkrato yi atum victory, sir. So you're real not your swatch. You know, victory garlic mixture. You're romantic. And your victory garlic mixture. Let me join the celebration. Victory, Memo, now what you to me more for sunny year. Me now victory garlic no, and then what Tommy? I'm not a trouble no. Let me say. Now so say me have victory garlic mixture no. Me want see me hustle. And let's celebrate. That onion fear do me, you know. Appeal for any of our man of victory. Akoma 87.9 FM, any Afro-Kit Network. Yakabom Aya the Creative Arts Festival every war. Jumedi Ebekoso Ewa Cultural Center, 5th December, a free and upon Wachi Ekosi and Numero 9. A Grahudu P Nebekoso, Yabaye drama, poetry, kids kitchen, cooking competition, painting, singing, dancing, and in Yamahudu P. And it's where the Awfo, Wofamo Mamrai, a church for Munin Quadarani for Mumra, near Maji and 5th December, our cultural center. A hope yet the special guest, a champion rolling, a bonus at the Fomboko. Who take it trivia to betting about Akoma 87.9 FM, your front desk, your Wasuka, your Nick Massey City Mall, make it in Asia anymore. And now, betting your friend number 0242 339022 and now 0246 766060. A free creative art festival, a hope yet Debasa. It's in Quada Mumra Majimani. Obo, me who ye? What for Rudia so? And then the Maria Yabo, doctors may have hepatitis B. And you know what? Oh, Henry, Dr. Akosia Dia, what power specialist have a hospital? Hey, yet dear was Sanya Bini. What hepatitis? I hear someone word on Kwang Kron. Nancy be for what can say. One of the hepatitis award. What ya to be America? The UK Brochimem, Nakas or Janoka. Sir, na fatally Vamo Fryer Donjon. Ebeko, prostate, Sakompa to Koma Bosso, and all set it, say, Sako to Genoa, Goso Gosokra, Fako Power.
Power Specialist Herbal Hospital. Oh, we're drunk, sir, and you went go. Oh, say you don't be. Oba, unchira me hose mebre. Kumasi, what will say yes, level something road. Just what filling station overseas and grind. Kwabenya, Pokuyasi, SCP Quantum Poniso, Takrade, Anaji Estates, Anaji MA Primary School, Shanimu, telephone 0244 544 422 0200 383831. WhatsApp 0555 797878. Power Specialist Herbal Hospital. Yeah, last stop. Mama ya mama wakwaba Fabra Community 7.9 FM na Fonia TV or say Chrome TV and Papa B TV so at Demo Live. Pastor Julius. Ma. Yes, and Yanya Jamila. I think Kaswa will still be Ma go the attend say. Okay. Jamila said was here say be market e nkwasiani ade ade ne de no kureni me ne nya adwene. Said was di be ma tem kwasia aboa we aboa no otimi di atem anu asa be busa say hello ujina so wasimi jina so me tie di atem. Say wa oye na me na so oye no. Oh nti no de Jamila me no nya adwene kura say wo be sese be ma nkwasia say be ma wada wo so enu wada say mo na ye ko kan ya ka ba ka so ba me bie me yi ma e ma odi na wo sese me ho na wo sese ka wo be ka nti enu so ma yen kan kire say ye ni di be ma atem sa oni na jai kura say be ma won ne tie no say be say bo no so o fire nti the same wafa oja be ma fa be ma nti say be the same gender na nti who di atem di be ma atem say dia na say be ma wodi na tie na wodi na atem sa no nti Jamila ndie obeje futu ho na wasesen free say suban because oni kura ye no de ka say ense obi otimi di atem sen kwase asa ye fra voice a oni ye de ka say enchire oba o yesa but mama me be bia metu ye nua be ma efu mema eti me fa so de nya to na wi but mema eti on say Jamila any bre no me ade nyina no eye ba bia be ma yika so betukwan wo se chinchina obekọ otu no for wan fi no akọfa na sọfo aba wamu ya wasọfo aka chense obi enu ho bra beka obeti kwa na obekọ kwan sebi previous de bia me kam se aware a nya nkwa na obobra woni wakọfo bi baba betena ho so wakọfo bi be ma abetena ho so na mobobra yeah me ma na ya ho se on se de bia me kasa ase we say issue of as a bema efa ba ofan se ase ohun oban se ase se wa ya aboa kra oban tunu fo ma ntie oban kire na dwe ma na mfa oban kan bibia ma ntie wa brabo mu emema etesa no ebi ni ye ni na okọ wakọpem awaba no na okọ ya wakọpem awaba no but yenka hu no se okọ ya wakọpem awaba yi emfie nyenso se akodi na Olivia no na wo she prison no why na ebre hwe nkwala no why na ebre but anya hwe kwa no me na me ka se enye wakonto awokọ na on preso gon suggest Dubai kwa ma ho so on pesa obutu kwa gon suggest Dubai kwa ma ho but baby na pesa ofutu kwa no no susu se e de oyi na betimi aba and susu ya no we enu pepepe na koto no e tika utie na kasa o president fie be ho ka baba kama se utie na amani anko hu ne sa esrem so no kasa amani a ye boss na usu kanin na bi no e bai hwe oba ono atimi edo ma driver sa driver nkire wadwuma oba no ni baba ne fo opesa bi opa fombo oh ade bia no oba na sese hoye ede bo ma brabo no ye at least ono so akire na dwen but so utie nkomo na abema na agini nyina atuma bebre na wa bema na nyina se obeti oba na futu bia wotu no ene mema bebre sa na mema tie dise na utie mi a fa enua bema de ye futu na mama ye mu ma no se omu nyansa sa ayana sa na adwun se na oba de nyansa be no wa oba betumi fo se ekwa me ko sa na ayana mema na adwun sa sa na mo dwene dia ene ne futu na oba ne de ma no se fa na wotu ne wo de ba ko Libya de fa be se fa akọ Dubai I went fino and so what se betimi asi no and asi no and now okay say o come back go say amani anka ko hu Libya no anka me ma so me di wo no amani anko e jo ditu say amani di wo hu bi now so say o tu fa wanti na salate say o ba na ke tu sa kwan yi ana mi kutu no fo ana wanti a anke nei ke be kan say de kan na ti say be man so aye bia yen kan sa na emom nkurane de so obeka se panyi anya odi anaketo na ye odi ane odi me show say alabraka me to me so officer ya no de keka sansem na de bia me kasa asem no obi moja je mfa bu bi ade de confusion de bia me ka me say na Ghana se ye DNA test Ghana ha
sa ba pani for mama enkrofo di bebre akoma nkrofo anya omo dia o but and once am beba da bi na wo wabra bo say because anya better bi na wo busa no se ko bas ye di ni na ampa pani nya na ba ampa sen obeye no emotional trauma na last time na peka no nya no besi watena se aka na boko sa but ma anya boko sa se he di ni na ampa se nya ne ba anya mra because o se onu bo na sa ben no enya mra sa obe go through pain bi ansa na bi wa heal later eti sa de no de mesre Jamila emomoden na nyina ye nhia na ba bi e de ye tu abe ye no ye mfanto no nye na anya sa dachi e de ye na ebeba ba me to me hu ne se kran de ye ne ma because ti on one Nsem keka and school fees obusa ne ade school fees obusa yi bi film ni nyina akere se kran de na bi ya obi na o de keka bata no so de amfa yi so de ya na kasa amfa yi oba de mo ya mo so da mo se nyense kokko we nya nyense kokko we da wonyam okay we wonyam I was supposed to kan kwasi asem wonyam okay that's agree Marco medie ne se wo kunu se wo pese okọ Dubai ana okọ Libya eye nhyehyɛ ye okọ Libya mejai wo oba ye no ampa wafo oba wafa bema wo ne bema no ebo wabrabo nhyehyɛ ye nhyehyɛ ye wo ka che wo kunu no wantie enti nka oba ye no e bi kura nka wo tena se Nsem de mekai no wantie de mekai no Nsem kunu wantie na hwe abrabo a wo boy na eno kura no mo be sha bibia se ye dai fufuro mo be sha se fufuro but wo kunu ba ye no ne ha wo nya wo ha wo biem oba ye no wo bo wabrabo no fufuro eye waja wo nkola wo ho enti wantumi anka ne ha wa ankyerɛw efiri se wo ba ye no wantumi amoa no ba bia ho nkoso ho na so den ene de nakɔ owu ya anka wawu anka wo so waware wo de fufuro na se ne enye nyame adom a broni akwasi broni de phone baaye na o se bibi ye recording ewo mu a anka ne be men ko yi na no sei anka ye fra wo no se me debi men kansa o te ho no e de asem na o keka no oboa men kansa enkola ne kra de me yibi afiri mu ayeden nanso wetumi agina ho aka kire se wo magina ho e na me didi watem no akọ na me na wo ye no wo magina ha e na me ka kire wo no e ba no de hwe akora no hwe oba no hwe ne kala e ye wo de ni bia enye wo de ni bia entinya wo ba na mom ketuo ne de me de wo dia e no so kra wo mpa mafa eti wa sami awu kai na wo se twa ho be ka kire yese e ma no e ya ne dia me pa acha wo Jamila wo na wo bi kasa asem ya kire wa aka wo betie aka wo beji atom me dia ma sa ne o ma na mo ye no mani nyi ho me mpe kura wo ware de ye kan woni wa anwo ansa wo ware na wo be ka kire ne se ne ba no enye ne dia ana wo kra wo sa na wo tu asem a wo kan ye be ma wo ne be bobra na wakọ fefi wo bi baba wo ye den sa ne etena se bobra wo so be wo baba ne bi wo betumi afefe no nti at once na ade bi wo ha gina pintin na ne ne de yenyai mi Jamila mi mfiti asem mi hu se be men na wo nhye da mpe no na wo di bia na hye da ware no because wo nsem bi wo ha wo keka enmonyam bia nye de enim enye fe enye nsem nyina na ye ka ana me wo baba awraba wo tumu ni betene ye pe wo beba enkola ne so dia esese wo ye DNA na wo hu se asem a wo keka no wo hu se enkola na ye ne dia ana anya ne dia ye te hai enwoma bebre na ma bi mo ye ya yesi o wakane tra enye tra sa enye tra nsem Jamila na mi tie ne no enye tra bia na wa ye de waka enti se wawale no wanya wukuna eno de no ano no bo wo no wukunu mobra na mom enkwala ne die fa wo mobra se de wo kan se ba bia odo wo beko bia no wo beba mesirawo oba gangan di wo mara so me pema wo motesa di de wo kan ye ne so na nya fefefe na wo wunu nze eba no enya ne dia na ye wunu kwan ye de beda e be fa so ene meme ye ne omuti wo kan se mienu a wo kan mienu a wa fam half di aka no wode aguna so achi na wode enam a wode ye de wode ekọ nti saa nyoma ne de wo ti hu kura no obeya obi de wo ti hu wode bi bediu na abrabo na ya bo no bonkum dware nifa
ɛna nifa adware bonkum enti wo ware no wo bɛboa no sɛ de brɛ wo boa no no ɛyɛ saa no no so de wakɔfa no wo bɛboa no enti saa ne ɛwɔ abrabɔ nim a ɛteɛ enti Jamile yɛsrɛ wo a free next week yi kɔ pɛda ne fa nkwalaa ne bra ne enye die ni na brɛ asum enye n'ani so ɛne ne nipadua nyinaa ɛnte ne wan no hu sɛ wɔhwɛ ne ma no hu sɛ wɔhwɛ ne ma de enye ne dia no so na wo de kɔ ɛka a wabɔ bia no wagye ɔbɛgye efiri sɛ that time na wo yɛ ne yere na enye ne a wo nyɛ ne yere bia mu that time no no ne tie ne yɛ de ɛbɔ bra no na wakyerɛ papa koro na that time no wo ne wɔ hɔ na odi na wo ɔno susu die no na wɔno nso so aba abɛgye ne ba na wahwɛ no kama na asomdue ayɛ dɛ aba ɛno nti na yɛte ha. Okay, Pastor Evangelist. Mama yɛnkyɛ tiefoɔ ne ahwɛfoɔ asɛm tie bi na mede ade a yɛwɔ wiase paa sɛ woka asɛm kyerɛ obi a sɛbisɛbi mpere dua sɛ tiefoɔ fa kyɛ obi a wagyi mi na ɔhwɛ w'anim ha na ɔnti sɛ aware a yɛware ɛyɛ nipa mmienu ɛna ware na ɛka asɛm bi sɛ abenkum dua ne fa na ne fa dua abenkum ɛna nyame bɔ mmaa sɛ ɛma hwɛ adeɛ firi akyirikyirikyirikyiri foresight hwɛ adeɛ no firi akyirikyiri no waa na wɔka wi a bɛrima no tena ase a na wa analyze nti deɛ wokan no meyɛ a ɛbɛkɔ akɔsi sɛ meyɛ so ɔmo nti sɛ yɛmmienu yɛ sɛ yɛbɔ bra no ne yɛkɔ na ebi na baako ka asɛm na baako mfa sɛ ya na esi bɛrima bɛyɛ na adwin so oni sika nti ɔbɛ ntimi ntu no fo ɔne yere bɛka madam fosɔfo bi a wawu ya me ne na hyase sɛ me de me yere bɛka 100 metu 99 agu mefa 1 na me sɛ ne obewu ntam mama mpa yakosie no obewu achie no oni yere na Akoma kan wo dem a ono nko an da obia ni ho ne mma ba mi ensa asem nan obia oba bia afa ne bakọ ena ka ono nko an da dem wawu ni nyina ne se ne yire kan asem a obatu ni nyina agu no afa baako esunsun so aso de bae no oba susu nim so wo sika ni kuru kan asem a wo mfa ena ada wo na apem sika ma me ena eno so kokokoko do kopem a eno so wo sunsun aso eba ti se yemienu yese ye be ware na baako so wontie baako kasa se ya na besie on say akwantu ya minu abema nu obetui oba no hunu na chiri anya ono nko na afa Libya akwa okowu na mane enipa afa Libya kokko survive Ghana wuyi 100 siwa omo survive mama omo ndu 15 me kai say me wo KTI 80 was it 86 87 na boy bi so de yebekọ na awia no yetito no ọka kwan a ye fa so akọ wakaduru ba bia me bia nam so yekwasea me na me nkofa sa de me nam ko ejimi nko me na wofo etimi ko edi obi nyina ko wu aye kwan a ehu fine wo fa ho de akọ Italy ekwan na asa no sipo besi aka no asa wa wo kwan na wo ko efri Libya ko Italy kwan no ko ehu che kwa sa wo fa afa sred so na de akọ because boat na wo timu no rubber boat a yahuo na munyina nipa bia be 160 munyina mugum ana mo de ko ebe de watimi ehun se me survive na se me survive enti se wo yira ka kire wo se ekwan ne manko trans ne nyina ya mobra ne afa nhwe nkwala na ese sanka wutie hwe wo kwa hwe amane a wo hunu ye so wo ba ye nyame ankenye nyame a ka wo nkwa efiri wo nsa wo na wo hunu de wo face enti ya basra mema ne bi ya ne ya yire no ntia ya ka se ma yemfa Akoma no yemfa nye I'm the head dano na me hwe ayibi rate abase say Germany ene kuta the highest awariguo country ni nyina ne say man say emema ne so omu ye head omu so omu ye neck che bi besi Ghana ebi besi ma o ha no kura de mema ne bi kore bi besi che bi besi Ghana fi say wo ye head ya ene etuti na me so me fa me call oh David de che say because we dream for training tua betre isu na nten ye papa Ghana for me man say you say o ma ye man favor say e man nya aware asa ma you favor ma you favor say o power na be ware yes enti no ama o ma ye bibie wo ho ama man na ni bo so pa say omu so ni beti enti mo betwe ma de na fa mo no mo adi no ho mo ni beti ama mo fa ma ye mu bi no so ye de yentesa so no
Enti wo mo se wo ye tira ono so ye kon. Enti tu uti no fa ne kon. Na fa uti ni si wa beti so. So beti mi atene ya. Ya obi ada ne yonko. Anu na be ma aware na timi akọ anim. Awe ko na wuko free mu a. Kola mi ensanka da mienu. Silanka da no so. So, mama das. 5 bedrooms house for sale. 5 bedroom. Where your 5 bedrooms house for sale. Na 2 bedrooms apartment. 3 bedrooms apartment. Ebia so no. A toilet and bath. Any of the actual TV this one. Toilet and bath. And the kitchen. Shane Suma me 5 bedrooms house for sale. Na a 2 bedroom apartment. 3 bedrooms apartment. Toilet and bathroom. And the kitchen ni na ebi ehihye ni na emo na edan kama yi ameka ho asem ya ne bo so da form to ewo atwema tachi man mere wadwa eho ne ho na eben bebu ene yabe mere wadwa tachi man eho na efie yi ewo bebu eben bebu ene yabe na rooms no akase pa na compound wo nyina so ka ho asase yentam nyina eka ho enti se wuto fie yi a asase nyina ya odi ansa tete asase no a ne ya tete bam ti we no sa na tie kama pa nti ubetimi asase fie ni bi kura wo enche kura e dia ka ho na say buy one get one free na say wa e na wo kuro no enti me se wa da wo wadi je ho woni mo bi opa fie ni bi atwa a me se wo so bona beti ne fa number ima no na wadi ni bakura ne dia eni komo 0241 9090 74 0241 9090 74 and 0576 31 81 35 0576 31 81 35 0241 9090 74 and 0576 31 81 35 ejapade kase pa enti emano emfa ko ho enko mamema menua be akwaba obapa bemu akwaba acha ya no dabi bagogo honodo ani brem baba predo do say bacha ne ka wa mensa aha enti wa bremu pa bacha ne yedi ubewura mu to adawro ma bomodi ase ubem ye hu wani bre no wudin bacha bidin de akua bema the mefri hine na bai bacha stresso okay bema ebia wasem ne say bacha ma asem ne say meni ablante bi ne wo ho ye friend Richard Susu obefa amena me wo madadam ne tena 12 years ni etu okacha me say obi a wawo no ope obetimi na tena se abobla meji tum ne tena edi wa amant okacha me say wanya dwuma etimeti ase ma no wohia bibia me ana mde misika ye me ana me gbakọ homa enti omu na nyinse ba mu ana me kwawo ye me wo ya nso ye me operation ni 2 years kura na esa akotwa me na me sa nya esa akotwa ma na ye mienu enti me ne wonkwala mienu me ne betena stay na me ana me brehwe nkwala no susu ametugu wo nyina metonkosua susu ametugu wo nyina 21000 marisu ni nyina ka prekro ma me bosumesu a wo ye adwuma nso wo ma miska okoto bro roba no atomo bosumesu na obusa ni ska wo kwa adwuma no wo yi 5 no de ama ne mane mienu me nkasa mahwe na se na do ya na oye me de ato na busuafo nyina anim wo ka ne ma me de nyabotere na mete ho me mpese me ma me bete me de ato ne bla ne no fa mu nyina anim omoka stay na wonye wohwe nkwala no mia me kosi obi niema nkakra akra me kwa me firi akwadagya lolo fa kroma me bi na mde nkwala na akoto adwumam mede nkwala na akoto adwumam se be ya school se de be ya kwala ne be ko school amenya kwan akopa adwuma ye iti mede nkwala ne ko ye no se de ba ko be ko president ba ko kwa aban ma to mienu nyina school atade de ketua ne kwa aban enso stay na me yale na Nsem sika esem didi dwana ma sa yusu ni nyina mesika ni nyina asa akola itifie nso a wonsa mfa akora ni nkosu amam sku atade akadem meka bia ode bosomeso a bosomeso no wagi nipa na ne yira fi nkwala no bosomeso no wagi nipa na ne yira fi nkwala no stay na maka afedi o say waka chem se nyu obi na behwe ne meme ma no amada atoma kwhwe o mo papa eti meme dia na meme nya sika ma no watifie wono nso dia mienu no nso a wonfo mu nkosu me do makotu school dem nurse wo hwe wo mo no
One form nkosua le nkwala ne tifie sika me de tom kosua 21 ne nyina nso ahye me nso me tifie me so le obi na etoduane manya bi adi timpa ma atwa me de aba ha me se mo moa me na monka ma asem ma me na me brɛ tena me de abɛda mo no mate yɛda se yɛbɛka w'asɛm no de ama wo ɛbɛsisi a Hepasco herbal capsules me kanfo wɔn nipa de ama wo sɛ ma nsanka bi na Hepasco herbal capsules no deɛ yɛka ma yɛbɛbɔ brɛbɔ ne ho ban ɛna yɛnhyɛ ne anuane a yɛdeɛ yɛsi yɛhyɛ ne fruit ne vegetables so ne nyinaa so enura latwom ɛno nti wɔanyɛ biribi abɔ ho ban saa no a ɛnkyɛ wobɛhunu kidney yadeɛ liver yadeɛ ho ahwan yadeɛ ne wakɔ akɔfa bi abɛto ho so hiani ba sika bɛn na wobɛnya deɛ to kwan na wode akɔ akɔsa ho yadeɛ nti wɔbrɛbɔ no kwa deɛ nɛ ɛho adraba ɛno ne Hepasco Madama, and yes, say, dear, will be a when you bread woman, Yadian Kwan, a Benum, Nemum no be ne, not a more by Sabia Baya, Yadian Pocrano Emma, winning for fetching home. Kuma Semisti about Wubenya be or calling Acne Blazer require Freddy Men, so when you know, and cry Casco about shop at Chimota Mile 7, Presby Junction, or Alajo, a hobby. Kofodia Casco Herbal Shop no Jackson Park. One and Celtic Barbering Shop no in addition Mutakras Amen say Charles and I say pharmacy be abekono was a me to a Pasco Herbal capsules a year kid we brabo ebo for edredi be baby for 055 745 3579 055 745 3579 Victory Gallic Mission here can for the amawo and nana sradi adeda wonti ni mo e ma wogya di afrisani die pa wonti ni mo e ma bibia tumi eye kama nti wada ama to bi nanom for 0242 545633 0242 545633 na ema wonsa enka ebi AFL Friesen Rollons no ye kan for edi ama ba wonsa enka bi nei ubetumi so akwako to bi edi aton a ebema udwa pan ti oba entrance fans that enhye wodamre fam enka se woni adwuma ko to bi ton na se de besi ato ama no wankasa ebeye wonderful Friesen Passion Friesen Activate Friesen Smart would be far more to omu otu so hu ahwehwam 24/7 oh eye dry ubenya bi e wo kan for Donko Cosmetics and na very enterprise ono wo Posegolin Zero Cosmetics omu nyina e wo edum pizza to wada enti bomodi ane Coquette Cosmetics ne St Monica's Cosmetics nyina no ebi e wo chana mo atonsu mesa wada bomodi ane efrefrem pass enterprise wonum e di AFR deodorant free cent roll no aba e was 0544 726 0544 726 882 ebi back then ke semen ka chose bomodi ane bra efa eni yade kwa wo de ne tatafe wo mo yese wo say when no ate na chese wo na wo nam wo ba bi enu nti bomodi ane ko ye yiru free one stroke ne prostate liver kidney ene yade ka ye nyina so ye tete kuma se kwa da so gena se ye be me market no e ho na be hu ebi back clinic friend 0541 565 199 0541 565-199 Hackstop Mr. No the capsules all satan for drop recopenti say all say di wunya ana wunu obi a all say tete no a mano hacksa Mr. No the capsules no ebi baby eto no obi abenya be free 0240238310 0240238310 home sweet home Syria legume mix no eye Tom Brown na sa Tom Brown we onua wumpe bi ni ya pe bi di eye kama papa betumi di no anopa obetumi adi na nwumre we di 6 to 3 minutes aye ready na we de wasi kire e no mreche we di agum aye se soche na te se woni abuheri nyina aho bomade a ba bia be ko supermarket ne provision store bia mu nyana friend 024669 7358 0246 697358 agbozo heba clinic me ka fo dia ma so wo ya de akini na ya no adura o de ko agbozo heba clinic ya ye tutu ya de ni na se deku e de ema be ma ti ase a ne be ma egu enu nti no kokuma se de chance me 5 old insurance of a junction wa free 055 3417752 0553417752 boss we finra home casca shop no me say wada wo de hye bi ewu amwani atomoja mu a wo de anya hwe nyame na de ma ono aso no waje enu nti mu hye date ya mo de be yie no say efa efrunde da efa sofo be ye wufusom efa kwa mo be kwa kwasie no bibi efa yie no ye be video flowers ni ade ade nyina no boss we finra home omo be ye ni nyina kama na fe wodi ama ye be seven so wase enti asafo ye be labor enkane baby na koko board edan ne wono for 0243 737457
0243-737457. Marco, Nana Ukuse or Nambechem Quine, so na driver no where be Okay, Nana Uku, Yamisha, driver, Yamisha, Bibiano, Momodia said, Ubebium who has a day Amayena, and then me will be a mecharge. Mecharge the papa, son said, Mebreno, or the Diagro, what the Mebreni doctor, mecharge. Yeah, okay. Me say mecharge. I'm understand what you were saying to me. Okay, into we are going to Kuhunanita, mecharge. Matias, okay, more about over about Kayano. Every within Tia PSA, Calico Emily wa fu nyina ka kire mu se enu mele ba Christ asundue enka Roman fo mele wa fo ayamade nyina okurasi ni doctor so for ko herbal center aye wo Kumase Breman Pentecost asori da ho na nyame adom makura setenemu no enu aminya na me so medema etiefo ne ma mo hwe me obi bia wo pa bibiduru anu onam na say yale ntem na efire kurase na nipa na oye aduro no na wo sa ate nka no awiei fa number na eguti bi ne so no na wo de mi wi a frɛ me wo so kurase doctor me de ne de ye pressure de bia ekosoro me de pressure duro be maka bro ba bia wo so mi bia wonsa be kan duro wo de ye koko mi ye koko duro pa ma mo de no anwenwene motu apempa motu nyina se ye koko nko a dia eye sofuro ko herbal center Kumase Breman Pentecost fo aso da ho ne kwasem se yale koko di nkofo nya ebu okura amane kokobo no ayi pie ni nyina no mi wadura me de ma wa epia kokobo no kwa ensa mabiem eye sofuro ko herbal center Kumase Breman wodi ye asma me ye asma ho adwuma pa akura na panimu yetene kurase ne efra no entehyewa na kuromu de mo se efra no asma bi wo asma duro kese pa na enigi sem ne se wona omumba atowi no tramo no apatasi dot koke enubone ana omunum no makura setenem adma chede ba ko minya ya mani age ne se mi wadura me de ma won sankofo ni nyina omunko ho biem emfa ho ni ba bi awo se wukrom ka ejina wo Kumase na woni me kasa wi a me package aduro no edima ka bro na ma kire de wo ba ya enipa ne ya ne kon no trama obiem ne kon no wi biem ne kon no apatasi biem onnum nsa biem da eye sofo rekon herbal center eninti mo a mo di hie bi enum nsa enum wi enum trama no eya mo frɛ me ewo number ne so de wo pa wo eye okurasi doctor yetene okurasi awo duro de enumera da Roman ne ba de akyeye bikuta awo duro pa na ano nam so wo ya ne se nyinse ba na fi asundue ba wo ye bema yeso wo low sperm count oh mabunto yam se ye low sperm count na yeso wo nko ade a okurasi doctor si aduro ho se si anigi sem wom na obi ani agye yade a yefre no diabetes no kwasem se enipa to ba ha wo diabetes ho a ni enim se enidaso asa bianko bia nyankopon a wali na ko afiri akurase na wonya diabetes aduro na wadi mawa wo check wo de ne hwe wo ye aduro na wo check ona be hu se ampa ye ka bibiduro a ye made in kwa ye made in forest enti obi bia wo pe diabetes aduro de bianko bia no eye sofo rekon herbal center okurase ni doctor no me diabetes aduro me de ma wo pe ne nkenya aba mo aduro na do amudun so bebre na fini nyina ye betwa wa ama wo so atie nipadua na ye mre wonsa ye titriti wonaye titriti aduro na do na wonsai emu wia na awi se me mo aduro no a ne ko numbness eho aduro no because wa e kan kofo se mo amunsa no ewo mo ehyehye mo ekeka mo no ni nyina eye sofo rekon herbal center okurase ni doctor na eka sei memo aduro wo to asintini twetwon siatika no ache waya ekọ na ba ene menkasa ba bia wo hwe mi bia me di aduro no be maka abro waya mre nipadua na ye week ba bia wo te yawo ho ba bia wo te yawo wo de ene menkasa nsie wo ti afuma so wati ansensan so efom nyina ye tofo na nyina peja okurase doctor se nam se mia na me ye aduro no na minimum aduro nti wo ka yare no na ho aduro no e be metrim se ya enu na ma me dan so no enu nti na me kan che se ye ka bibiduro a de watene akurase ye bie no wono ana ye tu edinachi enu nti se ba ne se onipadua no ba bia ye wo ya wo de ene menkasa mo osa afam nufu ase
ulcer etiti mu ulcer eham no okurasin doctor say endaso ewo homa eye breman na breman no usu besi Pentecost asori da ho bisa efia ya turo gate nanim. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Unya hu breman park no astrotief na ehwa eduada ekosi memenda ana me ye adwuma anopa no nsia ekopon nimre no onum ne mapon esa koye me wura du adwuma enu nti munua ne me ba bia wo bia nso no wo adwura ba bia branch ba ko e wadwura enu nso menua kofijamfi ana da no Roman father ho so kwa enukuro no a wo yo bia wo da najo na bibi no abeda bibi walo ya to the spiritual marriage ni nyina etete wa okurasi ni doctor say ehia wenwu na omwaduro adware amasa na mani nyina tia firi so enu nti mu a cholesterol so hamo cholesterol pa de ano odin no wo de ya frɛ me fatty liver brebo no anya srade ama ho kyerɛm hepatitis B ukoye lab na se bi wom ensuro ni nyina na wo a wanya infection ifrɛ package infection aduro no say ye go no syphilis enkeka ya hodo ensuro bu kwati ayi wache udin so moja be ma ne wura ho nsansan gu ho se bi mpra dia san so ho ya wo hene say ye infection ko adia okurase ni se enidaso ho enu nti na me se ya frɛ me na me fa aduro e maka amrɛ medi ne kura ma enti wo si di ne kura ma me ba bia wo hwɛ me bia no betim de aduro amaka abrɛ enu nti na me ka kyerɛ e wo nua TV so se ba bia wo no enwa ma me kuma se ya wo bia ka agina ha wo se mu kura ma na ma ba bia wo ka agina na ma package me ne me se atua ho ka sika e wa ha ma wo di an se ba waje no afrɛ me na be hu akurase nkyerɛye akurase brofo egu aduro no ho enne ma ne ya nika no enu nti ya yale bi ha wo de eye sofo reko Herbal Center ni wo Kumasi breman Pentecost fo asole da ho ehɔ na me wo afuru aye kese me wo duru nkakra na afuru ne twe wo akora bi efiri 4 years ko wo si wo ntwadwen so me na duru amana twa ana mu a eduru na dwo na mo dwun so pi no so eduru hɔ wo na ho hyehyɛw wo na ho dwaw me mu aduro wa wo sisi wo na nkrumam wo chepeni wo aposo nyina ya wo ya me mu aduro amani nyina adwose fom enkokora ne mere wo a mugu fie muntie me wo nsa yi tititi nyina no eho aduro hɔ no na wo no nso a meka sei wanya asma ne ho kyere no ohia nkromo meka me se obakoko hia nkromo a ebufirisi obatuntum se obakoko no wuntimi nkana asem wo hwɛ wo mpa no so na wo se hia nkromo gu so na so we nze din yo se ye ahofe ntimi nkasa eni me se wa nkromo no wo hwan a sofo ko Herbal Center mo duro amwagya nkromo ni nyina hwan frɛ me na eni me nkasa e wo sa number yi so 0248 67 22 and 71 0248 67 22 and 71 0244 47 00 67 0244 47 00 67 0244 47 00 67 ana ba ko ne 0248 67 22 and 71 0248 67 22 and 71 ma ko mi da wase obi bia number abedu ho o frɛ na ye biza eyame na me fa call no ko so anya me ho bre na frɛ me ba bia wo bia me sure obo se o ka se yemfa duruma kamera wa me ni ohwamogya din nyina ni enkurasefo nyina doctor esu ohuni ba memo wo hu sam pa ma tena kurase na minim de mini ho aduro no ma ko menye 1 cd nkwam ne doctor oba ye dimfidie hwe wa afidie no me am tusu koto ma de ye nye hwe card die bia ni ho sika odi die aduro nko a ana sofo ko Herbal Center ye ho ye de ye wo fidie scan de wo ye bibia ye anyo kapre na mom ye ho de aduro ne ye se ye de se yale ndi se fidie na kire wie no na me de aduro na ye de apiu so ana wo kan yale ya me na me ye aduro ni nti no me tin kan se wasin tisi yale aduro ni wasin sai tititi ho aduro ni waso wo pressure na aduro ni diabetes na aduro ni waso wo sisi yale wasin kutugye ne ya wasin nsa waso ni mu akika se ni nyina wo pawo low sperm count wonu wi tramo apatesi jot there be we dey say asthma waso hia nkromo enna me se minimum aduro nti kan ya na me hu adukura me de ma wo na me wie no me aduro na Nsem me balance ne ha no ma ko
pressure aba me so abeba wie me no abeba wie me no se nkofo ya mmerɛ na mani agye ne se ɛma neto ɛma neto kɔma wɔ no na ɔba tɔ onya discount bɛma tɔ a ɛbo a meji na medie ɔba de wɔtɔ a metene so 100 cedis ɛno nti mesrɛ mɛmɛ bi ne fa wie me wo de mo ɔba no dress no wɔmfa perfume mu no ho body fresh bi man therapy ba ko we na fe fa wie me no fa kwesi ne so wo ba kyerɛ say yes we yɛ kurase wie me pɛnti sɛ wo pɛ mɛmɛ duro na ɛyɛ package na yɛde bosom ba ko na ɛnom no yɛ fa ne wie me wo hu din ne ba ɛno nkwa wo de me de yɛ wo hu din na ma ɛto ma ase so na aduro din ɛde wie me ɛyɛ mɛmɛ nko a na ɛnom number no ɛyɛ 0248 67 22 and 71 0248 67 22 and 71 0244 47 00 67 0244 47 00 67 okrasi ni misi ya tia mu pi aha Akoma 87.9 FM Onia TV na fe Osaikrom TV Akoma mu Nsem dwumadie no eno a na wo hwe na fe utie no na hyene so ema me se power specialist eba hospital wonom na agye awas bebre no ye ma me Dr. Akosua Aduaya ye ma me no ye fatty liver and as hepatitis also fibroid kidney stones ni yade nkaye ni nyina no mesra wo ada bomodia se obema wonsa aka ye ubekọ power specialist eba hospital na che se wakwa gya yarehwe ne ye wagirikagiri capsules no ewo ho ne mesta no eno de abo ama mema gina so SK no so oyafru na ye oya liver care no eno se wi a ebo kidney no so ehon ban kuma se ye wo kuma se feyi asobosumtwi road edua ya junction for 0244 544422 0244 544422 na ene wonom eni enkomo ye bekwa o mane so na fe ye ne etiefo so akwakodi enkomo na yenua ba eye bema de ne de ene ye tena nimu nsam enti ye beto so nyame ya adomo a ochena na ya frɛ bɛma na bisansa ade die nti ɛna wo ne ɔba ɛbɛwo ba wankasa wonim sɛ nkɔda no ɛyɛ wo dea na wo begya nkɔda ne nyinaa ɛde abɔ ɔba ne so na wo bɛma pokra wo dwane o na ba bɛma wabɛti wotumi yɛ adwuma wo kura wo dwane na wonim sɛ wo bedwane a wokɔ ho kɔyɛ dɛn na wote ne nkyɛn so ɛyɛ amonkae biribi kakra wo ho kyerɛ wo yi ɔbɛyi nkyɛn na wote sɛ ne sika ne dwetre da wo nyina 21,000 titiska 210 million titiska ne nyina hye otonkosua wo ba na bra bom bɛboa na bra bom ebe wie no ada na mo ya niema mane ya yasa wo wi a wo nya wo pay a na wato mo wato ebro wo dia besi ho na dia besi ho ya dia aka no na ebro no ye ne dan ene me na ba sa asem be wo ka obeka chose na wo so ye adwuma ye dan na wo so ye mini bie no me ya dan mini bie no ka me kokum wo so ye adwuma dia ka na wo so jan kwala ne santin ka wo so nka beboa okay ebro ye we ti e be ba so ye be kwa ma ne so na mu se ne so ma me se ye Josie fashion na dawroma ene wa ma me atade a me de ahye Josie e wo Kumase bom so on meet me the sports and the dish and mo se wada bro nyan na ebe oba wo be pam wo be hye o man nso wono mo ebe hye enu nti say engagement wedding obi na invite you program one wo ko program wo baby wo ne nkoda no mo nko Josie fashion na onyi yimo kama pempam niema enfa ema mo obedwuwa nkasa na Josie ne metimi ahwe picture keke na wa pamatade ne dia sande wa bra obegi ahye no eno a enso eno a enchew je se edam to se de wa meja fe enti mfa wo ne baby awo abrochire na wo stop bia obehu bia ye ofebia no which now there was just fina obepem bi na fe ye dia mawo e wo baby bia wo bia na wo ankasa wani ebeje ho for 0243 433 465 0243 433 465 0243 433 465 Josie fashion number no she's
She's a Adawuma or no, and I makeup when the woman may wake Kama dia say. A pia bronya no ebeba, a promotion. Yay, Adoma daso, Adoma daso, promotion. Adoma daso. And then, yeah, me na Miss Makeup room, na Miss ya, Mammy be that bay, what carrying in a bosom yes. Hey, mommy. Mommy, sa mo me touch him way yo. When you remove what's on when you boss one be fenti. And Jawa you are weeks a penny. Hey, weeks a penny. So no or the wigs, yeah, or share wigs, or the sra. Okay. It's the woman here, so whoop working makeup up, she's a whoop wigs, papa paya, brunya bray, would the bell rocky ankasa, and also a she's a would you quarter couple when you are home, quarter question, to be, and one on open baby, my vice, she's pedicure, manicure, and yakin in also a utino. And so yeah, we product or be treated the camera and the amount. Fred and answer was up. She's I was 0249 155776 0249 155776 0249 155776. I think yeah, money so 032249 8035 03224 98035 and 0243 114497. 0243 114497. Okay, within the baby I can say free. Mama Koshua Papa. Papa. Otogosa Sunjenka and Capasadino Sabata Fabiani Calatos to the Bram. No contractor Masumukuchi. Even if a part and a temple profit, which I may boss Fabio. Chelsafako, who can see it in the chapa. Oh, man. It's a bit of a Nigeria, and have the Fiona the chair. Ma, a man being should be to say, or before Banani Bema was sema. It will be a Quana Semo. Okay, as I give you, you seem to be the grabble. Also, Bema man, you record the answer in Peter. What happened to your phone at your phone? This is a boy record the other girls in your home for 2 years. Oh, the only kind of latest. Yeah, Bema, okay, another, it's a lesser man. It will be a move for Mama, and a better man also. Want to was that making me a user be there fine, Nigeria Macron. That's a papa. We didn't baby a free. Oh, Medina Tajubun Kroma, make a free coffee be crew. Okay, meet you. Oh, the baby in Yano Mano, Yano Mohammed. Omum Yebro. A better Yano a better on what can be the dead Adivia Tabema. Because your member crash at home. They say. Obi be kan ni kuna se kire wo be kan ya wo be ma wo peni ti na ko ampono ata se be manage ya oba no na ni age ni nso hwe se be ma wo timi no wa tren twe bebiri eni be ma na wo di wansi di bi be da usima no busa se sa mi ni no kwan ni papa wu nso di oba yi ke obi kuma na ibi a ya azan se be ma agi ni sika be ni sika wo di on se ma e ma ni di mema sika di o mu ntwuru. But the music be dear in China, and no mutre. Then you to be home, you will say, I'm in a bar for. Let us say, within the baby Akasa free. Hello, within the baby Akasa free. Akoma FM 87.9. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, within the baby Akasa free. If I try to catch you, I can't. Yes, you. But actually, my back need to know about my mama fashion. The fashion, papa. About Cassan, if Obama now I would say, do not say, I'm out, and more, papa. I'm not only Cassan, and you're crying, and you're not without enough. That's a papa, many about. We didn't baby Akasa free. Hello, Marcos. Yeah, and some of them. My father say, Marcos, I come about. I come Commander. I did you know. I did to face me that DP. Ma, I don't say that for our baby in the CIA. About the I thought for my DNA. Ma, Papa, what you catch up upon some engineer so papa, Pamachiachi, one year so. We didn't baby Akasa free. Hello, Marco. Yeah, we didn't baby Akasa free.
FM 87. Ata me di Esther so me kasa fikita mante. But mommy is here. Ato bema saya na Me da sepa mommy. Within the baby akasa. Hello. Within the baby akasa free. My dear Gloria, because free Eastern region. Gloria yet you. Namisha Mwe Gloria, because free Eastern region. Namisha Mutani is in a pamuye. 87.9 Mubwe a new program where. That's Papa Gloria. Within the baby akasa free. because free Accra. Yo, Ni aba Jamila Abibia Akoma oji bo ma tele pa. Ni o ye pa ye. Ha? Oba su ji bo ma tele pa ade. Nna abutre. Na na ni aba na nna abutre pa. Me da say. Within the baby akasa free. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Within the baby akasa free. Yes, mama, I'm from 50 Praso. I'm a kasa. Yo, mama, Madam Wase. Na, person me catch me na say. And now we know where you're kasa, I was sending one, no, so ben one. Bombardier, na look no. Na china, asamba, when you because obey. Some will be sending now, so I could walk. I said, yeah, but tell from the words, you know. I saw a catch on Soroka, Baman, I didn't car and call and I didn't know. Then some I walk a in that, a full bell, when only your baby just one while recording nature. You had that together with the I deny it. I had that here. Not, you said, I brought them in. Medas Papa Paminia Bema. Within the baby akasa free. Mebacho within the baby akasa free. Okay, Mamenko or for Frosso. Within the baby akasa free. Hello? Within the baby akasa free. Papa Moana Sonny and Tim can you why? Yeah, I'm going to give you. Can me patch yet? So me da se papa. Within the baby akasa free. Within the baby akasa free. Good afternoon. Me patch kasa me and why? Good afternoon. Me kasa si Shama. Sakari Shama. Na papa no diare ya mama ne bi. Ay mama ne ya papa ne. Yo, me da se di odi ya papa no enye. Nyame nso papa no wadwenche. Within the baby akasa free. Hello, madam. Good afternoon. Good afternoon, Papa Yeti. Yeah, me pa tell bibi ha me me ka ya na tata. Pacho ye wo Kumase Askra why? Pacho bet me ade no ba ma. Pacho ye na TV ne so. Egu TV ne so nti ubetumi afa. Me da say. Okay, mama fa di otwato. Within the baby akasa free. Obakwe. Yay. Obakwe. Yay. Ma. Fen kwamo highway se wa na abuchio. Yo, azuye ga wate. Eka wonso. Yeah, me wo pa. Kafra wo credit no enya asa na che say ye de mu si ha. Amane so aye hye so ye bre no enya ye benti sabre ye be makwan ama agudie makonfo aba beje adwa no. Abusua pedi Samia Champion Rest Pepe Little Mohammed wamo ede Akoma Sports atwa so ede amaye nya be ya adum ochena eye fiada bi a guy ye be sign ede Akoma mu Nsem edition ede abro me da say me de ede Marcus. Baby, go see me. Oh, how baby, go see me. I can't baby, go see me. Oh, how baby, go see me. This Akoma, dance your night yet to me, Yatsana. This Akoma, dance your night yet to me, Yatsana. Akoma,